Sɛ mo so mo di akyire. Ɛnti na mene mene sɔfo no ho mene bɔgye bɔ ɛbɔ sɔfo yɛ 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 ni sɔfo nem na ɛyɛ wo fa ma ɛmɛka mene wo fa ma mɛka kyerɛ wo. Okay, nti ma ma menhyɛ asɛm firi sɔfo hɔnom. Ah, hyɛ aseɛ firi sɔfo, ade bia sɔfo Brother first. Philip. Yes, sir. Na ɔmbie ano ma'am. ɛma yɛmpɛ sɛ yɛhyɛ aseɛ firi koko akuafoɔ a ɛnɛ yɛsɛ wɔn yɛtɔ koko nnɛ nso no, sika no ɛma ɛwɔm sɛ aban no hyɛ wɔn bɔ, yɛtu mu kakra de ma wɔn. Nɛnɛ so wɔn so no deɛ, ano ɔden. Last yi na me ne obi di nkɔmɔ, koko kuani bi, wɔsɛ ɛnam sɛ nti koraa obi gye ne yere ɛne ade kɔsɔ ɔkɔtɔ nkoko no a ɔnyɛ sika na ɔde aba abɛhwɛ fie. Ɔno nti bi wie. Obi nso atarget no sɛ ne yere no deɛ, ɔbɛwe no, nti adane asɛm ntokɔ wɔ fie. Ɔne koko no mɛbu agreement yɛ o. Ɔsɛ ɔyɛ ɔmfa koko no kɔ. Wo ne koko no mɛbu agreement yɛ o, kɔsɛ na obi gye obi yere paa yɛ adeɛ. Ayi, ɛsɛ ɔse koko no, nipa na ɔmo bɛtɔ koko no, ɛyɛ a ɔmo frɛ ɔmo akrakyefoɔ Ah, wɔn koko koko krakye. Koko akrakyefoɔ. krakye, koko Aha. Nipa na ɔbɛtɔ no, krakye ni na ɔbɛtɔ no, onkure sika. Ɔba abɛgye o no, wahyɛ no bɔ, ɔkyena mede bɛba, ɔkyena akyia ne ade ade. Ɔmo nso akrakyefoɔ no nso kɔgye sika no firi baabi na ɔmo de aba abɛtɔ koko no. Nti ɛba no saa no a, ɔmo nyɛ sika na ɔmo de abɔ akɔhoma. Brother Philip, dom kuma no ɛba no dani wɔ Ghana mmarahyɛ badwafie, wɔn akasa. Yɛwura Alexander Afenyo Markin, ɔno na egyina dom kuma no anim a ɔde wɔne akɔde ama Ghana aban ɛsɛ wɔhwɛ sɛ animanim yi ano ɔbɛrelease sika na ekuafoɔ, koko ekuafoɔ no, wɔn ho atumi atɔ wɔn mu. Osusu sɛ mfomsoɔ wei ɛyɛ mfomsoɔ efi aban no anaa wosu sɛ die na esi nti a ɛnɛ yɛtɔ koko a yɛnyɛ sika ntua ka? Ɔbaa, mɛda ase pii. Deɛ di kan, yɛnkyia nananom atena nkonnwa. Agya wɔn asase so na Nyame adom yɛaba bɛtena yɛdi dwuma, nti ntumi nyi ɔmo mfirim. Afei yɛkyia ɛyɛ yɛ papa nom asɔfoɔ, muslimifoɔ ɛne obi biara na afidie nda so mpa. Ɛnɛ awia anwummere yi no, yɛmfa no lightly sɛ wode wafidie to ano. Ɛnyɛ ɛyɛ mfa no saa. Yɛni sɔ paa, ɛyɛ yɛni sɔ sɛ yɛ a wotie yɛ na kookoo sɛm no ne nyinaa, ɔhaw ne ɛwɔ nyinaa yɛ politics, and politicians, they don't learn. Ɔmo nsua adeɛ. Ɔmo haw nyinaa no, because kooko, yɛwɔ certain sectors a, and now ɛni sɛ yɛde yɛ politics bio. One dollar cedi ratio na ɛni sɛ yɛde yɛ politics bio. Cause one, yɛn yɛni control bia wɔ dollar no so. Ɛna aborɔfo no ho sɛ nyɛ ahobraseɛ ɛne nneɛma bi na ɔbɛyɛ a, ɛkwan bi a ɔmpɛ sɛ ɔmo bɛtumi ano, ɔmbɛfa so ɔmbɛnɔke bi, ɔmbɛnɔke. Ɔmbɛnɔke wo. Because US president, ɔka ne ho a, ɔbɛ press button ketekete. Ghana yɛhwɛ kora, yɛhu yɛ ɔmo nim. Ɛne yɛ ayi baako, because wohwɛ ɔman no yɛtim no a, yɛmmoa kɛseɛ no dodo naa na ɛfiri outside na ɛba. Yɛ inside no, yɛntumi amanyɔsɛm nti yɛntumi mbuild. Yɛ sɛ yɛde galamsey sɛ sɛ yɛde galamsey sɛe, ɛbɛyɛ kakra nsuo kora yɛbɛkra ɔmo na ɛbɛma yɛ nsuo anom. Sɛdeɛ nneɛma si kɔ sɛ yɛnyae deɛ ɛyɛ no a, saa na ɛbɛyɛ. Nti wo nneɛma ɛwɔ ɔmo nsɛm saa no, ɛsi sɛ ɔmo nsa hyɛ obi anim a, yɛmmɔ na pampam. Nti ɛyɛ ayi baako. Nti dollar no, yɛnni so control biara. We can manage it ba sɛ woba bɛyɛ ayi no, gye sɛ yɛgyae amanyɔsɛm, because one, wei gyina, wei gyina ha. Nti ade bi wɔ sɛ nka President Mahama wɔtu anammɔn anka ɛmu ɛden. President bi a ne yɛfrɛ no Acheampong na ɔyɛ military government. Obɛdua na aborɔfo no sɛ ɔmo mmɔ yɛ bosea because ɔyɛ military government no, sɛ ɔmo mmɔ yɛ bosea, yɛ kora yɛmpɛ ɔmo bosea no, yɛayɛ bɛyɛ yɛ nneɛma. Ɛno na de Operation Feed Yourself na ɔma yɛtena aman mu. Ɔsɛ obiara nyɛ garden wɔ ne fie, yɛndɔ deɛ yɛbɛdi no, yɛndua ne yɛni na ɔyɛ yaa. Ɔno nkɔ ɔbɛgyina so no, wɔamɔ bosea da. Ghana ofidi Ghana throughout ayi Acheampong, all because of sɛ nneɛma a ɔde gu akwan mu no. Nti no, one thing is sɛ amanyɔsɛm na wɔyɛ adeɛ no, ɛtɔ da bi wɔ hɔnom a, ɛsɛ nka President Mahama tu anamo bi a nka ɛbɛkusi yɛn, nka ɛbɛma yɛn ho akyerɛ yɛ kakra. Nso ɔyɛ pɛ na minority no saa na ɔmo nso wɔ the other side a ɔmo yɛ saa na biara, na ɔmo nso na ɔmo nso yɛ ɛyɛ. Ɔmo bɛyere ne saa, because wohwɛ ɛyi bi sɛ Nana Addo sɛ yi a, at some point decisions bi wɔ hɔ ma na ɔso ɔyɛ ɔka ne sisi so na ɔtake, but ɛbaa yɛ no, the way yɛ other side no bɛsi aka no, nti sɛ ɔso bɛtena so a, the same thing, sɛdeɛ awia tɔ ɛyɛyɛ no, saa na ɛyi soso nsuo so ɛbɛyɛ, bɛyɛ. Ɔmo nti ɛno yɛ one amanyɛ sɛ kookoo no ɛka wɔ kookoo no ho. Wohwɛ yɛ a, time yɛde Dr. Randy Abbey sii so a, na ɔhyɛ ase sɛ ɔɔka nsɛm. Nti wohwɛ no, at a point no, ɔmo tia ne nan so because ɔno ɔnyɛ politician, ɛna sector hɔ no ɔnhyɛ da, ɔnkɔ hɔ koraa da, ɔno ɔnim koko ho ayi biara. Yes, ɛnna na yɛ de bia yɛ a meka no sɛ Aye. wɔn ɛyɛ a yɛa na yɛyɛ mistakes because te sɛ ɛɛ yɛwura Randy Abbey yi a na okay, menyɛ sure koraa sɛ onim kwan yɛfa so edua koko, nanso yɛde no akɔsi hɔ sɛ wɔno na ɛbɛyɛ CEO, ɔnhwɛ ɛso. Nti ebesi de ne nipa no ehu the left from the right. Sɛ me deɛ, maka dadaada sen sɛ nhyehyɛe bɛn na ɛwɔ so wɔyɛ? Yɛwɔ certain sector bi wɔ hɔ nom a ɛni sɛ ɛma nipa bi hyehyɛ hɔ. Saa. One, ebi sɛ interior. Wahu. Ne sɛ yɛtɛm obiara ne nam akɔhyɛ Dabi, dabi, dabi. for political reason no. No. Tɛ basa bɔ so ɔne security foɔ ne collide. Aye. Dampare mu yi sɛ ɔmo nyɛ nyinaa no, de obi wa de ɔyɛ interior minister no sɛ ne nneɛma bi wɔ fam a, problem aba. Saa. Health ne ate obi akɔhyɛ hɔ, yɛde ayi ɔno abɔ akanda ɔkɔhyɛ hɔ, ɛntɔkwa nkɔ na ɔko saa na ɛsɛ no stabilize kakra, ɛnyɛ ne fault. Ɛsɛ ɛyi ɛyi aban no, ɔmampanin kyerɛ sɛ ɔba bɛyɛ reshuffle, menim sɛ wate a. Mate ho asɛ, mate. List obi asɛnde list bi ama me, but mempɛ sɛ mɛgye adi. Ah, dabi, ma nyini because ɛyi ɔnya nkɔmfam yɛ. Wonyini sɛ mempɛ sɛ mɛgye adi. Wo na wompɛ sɛ wobɛgye adi. Daha. Woma sɛ de bɛduma sukɔ. Cause Rumor. anhwɛ a NPC The no only thing wetin yɛn sɛ, do you foresee and do, can you or have you made an observation say you will be hɔ na adwuma nsɔ ɛni nti office yɛn nsa na ebe yie? That one we can go there, but with the reshuffle there, me, I don't believe in reshuffling in that Nti sense. ɛyi, brother, yɛbɛba hɔ, yɛbɛba hɔ, nti yɛnwie. Yɛnwie na ka mɛ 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 yɛ nti Ɛka sɛ ɛna mɛka kookoo no, kookoo no, until sɛ Ghana minority majority bɛtena se to come together, we will still have these problems because one, ɔmo de yɛ campaign deɛ ɔmampanyin Mahama kaa sɛ ɔbɔ ɔde bɛtum kuro onya nfa ntum na esi ɔmo ha sɛ yɛnya problems no. Sisi asɛn na ɔmo to koko one bag koraa? Sisi koko one bag, ati sɛ yɛ 3,000 something nana 4,000, close to No, 4,000. Enduru 4,000. I knew 4,000, by around 3,000 something. Yeah. Who said President Akufo-Addo System deɛ ɔtaa yɛ nti mpatwɔ yɛ ma mo wae. Around 3,000 something. Yeah. President Akufo-Addo de du hɔ. Ɔba wei so wɔde kakra bi tu mu ɛma akoko no dwae. Odwae, Sɛ yeah. nyɛ no na ɔka sɛ ɔbɛyɛ ɔno ba ɔsɛ ɔba ɔbɛtɔ ne 6,000. But That was the ɔmo campaign. anwu. Ɔmo duru hɔ no na ɛsɛ adeɛ no o de kɔ ayi kura nye yie nti deɛ Ɛne ɔmo na yɛ ama no- koko ekuafo ɔmo dwa line no. Kasi yɛmfa politics ɛnkɔ kookoo ho, kookoo dollar ɛmfa politics nkɔ ho. 3,000. Ah, 3,600. 25. 25 na kyerɛ sɛ ɛnu ɛyi 3,500. 300 koraa. Aye. Nti ɔno kɔ tum nam so ɔde yɛ little over 300 tum. Etum, okay. Ɛma ɛno no ayifoɔ no sɔre ɛba no so wɔn because of sɛ ɔka sɛ ɔde bɛkɔ 6,000 because that was what the cocoa for no ɔmo demand west for mɛka sɛ ɛwɔ ayi sompa nkoransa nkurɔfoɔ mu na ɔmo yɛ ɔmo aka ɔmo sɛ ɔmo Cocoa Farmers Association sɛ deɛ yi ɔmo yɛ dɛm a yɛ dɔm kɔ TV so nyina. Ɔmo yere nana dɔrɔ for Ghana ha. Ɛno nti na wobɛhu sɛ koko ekuafoɔ no, obi wa na ɔ smuggle na ɔde afa na wahu na ɔmo because aha no, ɛkwan a ɔmo fa so ɔmo to koko wɔ Ghana no ɛwɔ fam. Yɛsɛ wokɔ ɛyi ɛyi ɔmo a ɔmo bɛn yɛ yi Ah, kora, Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire kora, koko one bag ɛwɔ soro. Ayi, ɛwɔ soro, ɛwɔ soro. Nti kuafo no hu sɛ aban no sisi wɔn deɛ a ɛyɛ deɛ no, wonim deɛ ɛyɛ Ah. yɛde yɛyi yɛkɔ kɔgye bosea sɛ wate aseɛ, ɛne yɛagye bosea na bosea ne yɛgye ɛtɔ bi yɛgye koraa na kookoo no quantity na ɛwɔ sɛ yɛtɔn no, yɛntumi ntɔn ma ɔmo. Nti aborɔborɔ gu so saa. Sometimes they call syndicated loan or something. Ɔmo kɔ kɔgye ebi wɔ no, aborɔfo no de ma yɛn na nka yɛabɛtɔ. Nti yie bi wɔ hɔ yɛ anyɛ fortunate, ebi wɔ koraa mo watumi ti si so. Ɔmo ti si so a, na ayi no a quantity no mpɛ no aba fam. Wabɛde ka no no. Ɛna cocoa, saa Cocoa Board no, the kind of money ɛkɔ so wɔ hɔ no, spend deɛ ɔmo yɛ no, ɛyɛ too much. Ate sɛ wode ɔpa sɛsi a sɛ wopɛ obi a yɛtua na ɔmo yɛtua ɔmo ka wɔ Ghana pa, Cocoa Board panyin ɔka ho and it's running into the millions. Wɔn nti saa nneɛma no nyinaa yɛ nneɛma a ɔmo yɛ. Nti wohwɛ mu a, wokae a, na Fifi Boafo ɔna na yɛ spokesperson then. Ɔkɔ yi yɛ party bi kura ma amanfoɔ yere naa ma no gyina kɔ na ɔkɔpɛ MP ne ade ade nyinaa sɛ wate aseɛ. Ɔmo hɔ no, budget a ɛwɔ hɔ koraa nyɛ asɛm ketewa. Ɛna ɔkae a, owura Edu ɛna na yɛ CEO, ɛɛ ɛɛ something something Edu, ɔyɛ former regional minister no, ɔno na na yɛ CEO at that time. Ɔno sɛ ɔmo yere naa, ɔmo yere no sɛ na adwuma yɛ no nyɛ adeɛ sɛ ɔmo ani. Na there are other deals bi a ɔmo yɛ a diversion so so Ghana no, aban no pɛ diversion dodo. Nti yɛ ma President Mahama no pɛ sɛ osi saa nneɛma no kwan. Ɔtry diversion no kyerɛ sɛ sika ɛdeɛ ma yɛ sɛ bi ɛmfa ma yɛ koko ho ayi no, wɔn so amanfoɔ bi frɛ sɛ ɔmo pɛ school. Ɔhaw a Ghana yɛwɔ baako paa no no ɛyɛ ɔbaa ya adeɛ baako a wodeɛ wosuo fa hwehwɛ mu paa. Ghana haw baako paa no sɛ diversion of facilities, sɛ yɛde aba sɛ yɛmfa mmra mɛsi school no ne yɛde akɔyɛ ɛyɛ bridge. Ɔmo de akɔyɛ ade foforɔ. Yɛde akɔyɛ ade foforɔ. Wode kɔyɛ ade foforɔ so a, ɛka no yɛ dɛ ɛda hɔ. Ebi adeɛ na ɔde bɛyɛ no so ɛnyɛ productive, ɛnyɛ adeɛ a ɛsan ɛdi sika ba na wɔsɔ de ɛbɛtua teacherfoɔ ka. Teacherfoɔ tua ɔmo ka, wonya hwee. Ɛyi Ghana Cocoa Board, ɔmo wɔ scholarship ɛyi program hɔ. Ah, ɔmo wɔ. But adeɛ a ɛyɛ me ya paa ne sɛ. Ah, cocoa farmers man ka ho. Ɔmo ma nka ho. Dabi, dabi, na ɔkɔfa no ɔno. Wobɛhu sɛ bi o, minister bi a ɔte soro hɔ ɔni nkwa yɛfa so dua koko aba koko akuafoɔ yɛbrɛ o. Bebree ɔmo ne na mo ɔmo akɔ sukuu, ɔsɛ mekɔ Lancaster, mekɔ na Oxford. Sɛbi o, obi a wɔnsi koko afuom da ne yɛde scholarship no akɔ akɔma no na kuani no a sɛbi o wɔbrɛ no, wabrɛ aten fifire no, ɔte hɔ nom adɛn na mosisi akuafoɔ saa? Adeɛ ɛya ne sɛ ɔho Ghana adeɛ baako ɛya ne sɛ sɛbi a Mr Shaggy na edi kookoofoɔ anim a ɔbɛyaa ne yɛde adeɛ no ahyɛ ne nsa, yɛde hyɛ ne nsa wie yɛ a na wayi mu not wa nso tam yɛmfa adeɛ no nhyɛ ne nsa no gidi. Kookoofoɔ no, ɔmo wɔ mpanimfoɔ o, ɛnso ɔmo yɛ a kɔwe wɔɔka ne yie pa sɛ kookoo nankasa ɛyɛ industry on its own a yɛde ma wɔn, wɔn bɛ manage de aba ne bɛ ma ɛbɛyɛ supervisory mu ɔdene because kookoofoɔ no ɔmo hia nneɛma bebree. Ɛm sɛ na Mr Shaggy ɛsɛ obi ɔsɛ ɔne ɔba koro bɛtua kookoo kuafoɔ ka something na mene obi ɛnka edi nkɔmmɔ. Yes, na me ne nipa no yɛ adwa. Oh, yes. Shaggy na ɛka. Because adeɛ a ɔmo brɛ o. Yɛde kɔ dwa so, sɛbisɛbi, yɛ wɔ nneɛma bebree ɛbɔ ho ka wɔ hanom a yɛmfa nkɔ nkɔpɛ sika nya hwee do mfasoɔ wɔ so. Yet wei mu deɛ no wonya direct money firi so but ɔmo nya direct benefit two. Sɛ yɛto aman koko world price no mu koraa na half no ɔmo gye ketewa. Saa That's saa their problem o. Shaggy, Baako sɛ no- nka wobɛnya papa yi a last yi ɔbɛtena ha yi a no ɔka yɛ last wei, papa yi a no ɔka koko, mepɛ sɛ ɔma yɛ brief kakra ɛwɔ koko. I'm telling you. Yes, because last time te sɛ no wɔka biribi afa sika a ɔmo ntua ne ade no. Yɛbɛpɛ sɛ because ɔno no ɔso ɔdɔ koko. Ɔse yɛwo no to koko afuom, nti ade bi ɛfa koko ho biara wɔnim. Na nhwɛ sɛ saa nipa wei na yɛma scholarship Dabi, dabi, dabi. na yɛama ne bi, yɛnsa nto koko mu na sɛbi o ɔnya ne kakra wandi wɔ fie a, ɛno nso yɛntum. Yɛto koko no nso no, yɛntua ɔmo ka no, yɛsi yɛntua na den na mode ɔmo yɛ yɛkɔtɔ saa. ɔmo kookoo no wie no, yɛde ba na yɛde abɛma ex gratia kɛseɛ. Adɛn na Na moyɛ ɔno kɔ saa? yɛ kookoo no ɔni daakye biara. So this is the nation a Akuafoɔ we brɛ o. need that regulation. Nti mi deɛ, mi President Mahama sɛ ɔso ɔbɛyɛ deɛ, because wei no the whole secret n sɛ ko saa kookoo ayi no ɛka wɔ hɔ, ɛka wɔ hɔ. A no na ɛnya ka ketewa a yɛte a ɛsɛ ɔmo akɔgyegye bosia no. Ɛbere bi kɔ ɔbaa yɛ kɔ ɔsɛ yɛ jute saa ɛyɛ fertilizer bag na ɔmo de egu mu. Ɛno koraa yakra bi a deɛ yakra no deɛ koko na bi a na yɛ nya nyɛ no yakra wei, ɛno koraa yɛnya ni ho asɛm yɛ na ɔmo asa akra another one. That is Dr. Randy Abbey, ɔno a na kan yɛ tie no na sɛ ɔmo akra ama no aborɔ so ɛna tu saa deal contract. Nti ɔbaa wotim sɛ saa cronyism no nadamfo nie na ɔde adeɛ ama nipa ne nim adeɛ n'ani so no akɔ register company ebi a 3 months, 3 months wo deɛ no problem o, ka yɛ adwuma no koraa mɛ ho ntɛ. Me deɛ, nana, adeɛ baako ɔbaa de ade ha me sɛ wo deɛ sɛ wogye adeɛ a na woyɛ anka wo deɛ yɛ ma ho nte, wodidi wɔ ho koraa ɛnyɛ haw. Na wei deɛ ɔnyɛ ma ho nte o, na wasa agye sika no saa de apee so. Eti koko no, that is the problem. The problem is ɛka wɔ hɔ. Koko akuafo mu nti ɛka wɔ hɔ, nti aban nso ayɛ n'ayɛ sɛ ɔmo yɛ mɔka ne further. Nti now no ɛwɔ sɛ ɔtwentwɛn ne n'ase kakra na ɔpɛ means a obetumi de a solve that issue no. Ɛna ɛnyɛ ne o, nyɛ ɔno na ɛyɛ ɛyɛ ɔmo aban no ka ho, aban no atwa mu no ka ho. Nti successive government ɔmo aba no, ɔmo nyinaa go into that. Ɛm sɛ hyɛ aseɛ wɔ President Kufuor or President Mills ɛhɔ na saa adeɛ no Ɛhyɛ yɛkɔgye aseɛ. sika nyɛ de aba abɛtɔ no ɛhyɛ ase a ɛyɛ ana ebuabua ka mu ne ade ade no. I remember that. Nti no deɛ meka nyinaa sɛ nokwasɛm sɛ treatment yɛde ma kookoofoɔ no ɛnyɛ adeɛ boa na adeɛ no adwumayɛ ho adwumayɛ no ɛyɛ minority majority no nyinaa politics na ɔmo nyi mfirim. Ɛne wɔn no hwɛ nneɛma bi wɔ hɔ a mo yɛnyi me ne wo yɛ adwene. Politics na ama adeɛ Yɛnyi no ayɛ firim. saa. Adeɛ no nyinaa yɛ politics. Nti obi wɔ kora wonim ɔmo yɛ nti papa yi fɛ no Kwaku Kwarteng, ɔyɛ former Obuasi something mini MP. Ayi Kwaku ayi Kwarteng. Obuasi East or so. Obuasi East or Obuasi something. East, yeah. Ɔno ɔyɛ very good paa, one of the kind a mehu no ɔyɛ adeɛ na adeɛ n'ani nye ho a ɔbɛ recoil. Obi yi ne ho afiri mu. Ɛsaa na ɛwɔ sɛ yɛyɛ no. Obi wɔ kɔ ɔyɛ ɔyɛ yi o, onim sɛ deɛ wosɛ na ano speaker ɔka wɔ ha. Ɔka sɛ ne nkurɔfoɔ no bi nka nokorɛ. Wanka. Ɔno ara na ɔno ara na ɛka sɛ ne nkurɔfoɔ no bi nka nokorɛ. Ɔmo hu sɛ nneɛma bi wɔ no ɔmo yɛ, ɔmo hu sɛ adeɛ ɛmmoa na ɔdi akyire saa na ɔyɛ. Asɛm ba ho nso ɔmo sɛ ɔsa kɔ gyina nsuo no agya na ɔsa gyina na ɔyɛ yɛ anoma kone kone na ɔyɛ saa so ade no na ɛkɔɔ se yɛ. Nti ɛyɛ ɔmo nyinaa na ɛde saa mess no aba. But nokwasɛm sɛ baabi a ɔmo sɛ ɔmo bɛtumi de afa yɛ kookoofoɔ because ɔmo nim sɛ ɔmo deɛ sɛbe sɛbe ɔmo ni kamafoɔ ebi nso ɔmo ankɔ school nti ɔmo bɛtumi ayɛ deɛ ɔmo pɛ biara but ɛyɛ very bad. Ɛyɛ very bad. Nti now no deɛ deɛ mɛka sɛ ɔbaa ɛyɛ ka ɛna ama saa adeɛ no nyinaa aba na ɛka no ayɛ successive ɛna wei mu nso a wɔbɛto so ɛsɛ atwitwi wɔn bo na wɔn nso de kɔyɛ amanyɔsɛm deɛ wɔn kan kura wɔn ntua deɛ wɔn de ato so so ɛsɛ so asan anwenwene wɔn bo. Ok nti maame nkɔ shaggy hɔ nom yɛda so wɔ koko akuafoɔ yi a ɛnɛ dom kumaa no ɛkyerɛ aban no sɛ ɔhwɛ no wɔntua arrears ɛwɔ hɔ nyinaa na ɔmo ho nto ɔmo wowɔ biribi ka fa ho me me yɛ so ah. biribi deɛ wowɔ. Stabati gina ɔrɔ oyɛ love you. Ah, saa ɔdɛ mu wa ho. Stabati ka ba Facebook no so. Okay. Ọba. Yeah, nti ewi a na eh, yakɔ reshuffle ɛnɛ aban no sɛ. Ɛnɛ ɛnɛ mm. show no bɛyɛ de paa. Oh yeah yeah. Na ɛɛ eh, atiefo ntami kutu. Mm. Na wɔn si na ɛɛ ɛɛ brɔda fɛn kan yɛ no sɔfo kan yɛ no. Mm. Ɛɛ sɛ wafi de da ha wonye mistake koraa. Dabi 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 wobɛte nsɛm. Wɔn hwɛ. Mm. Wei nya adeɛ a ɛɛ wɔ sɛ yɛka sɛ ɛduro no dom kuma no ɛɛ yɛwura ɛyi wɔde sɛn Alexander ɛɛ. Mm. Afei Markins ɛna ɛde saa ɛyi no baayɛ sɛ ɔmo ka deɛ bɛyɛ wei nyɛ dɔm kuma asɛm. Ɛyɛ nfo asɛm. Asɛm wei no nyɛ dɔm kuma ne dɔm kɛseɛ biara asɛm. Okay. Ɛyɛ aban n'asɛdeɛ sɛ ɔdi ho dwuma. Nti ɛho hia koraa sɛ nkɔmɔ bɔ bɔ owu biara. Dabi dabi ɛyɛ dɔm kuma ne nim. Afei na ebe dɔm kuma ne dɔm kɛseɛ ne dɔm ketewa ne dɔm fa ne dɔm hwan hwan. No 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 no. Okay. Nti mi yɛn fa nyɛ politics. The right thing must be done. Okay. Sɛdeɛ na sɔfo ka no. Okay. Hwɛ, ɔman wɔ mu no ho. Mm. Yɛade biara yɛwɔ ɔman wɔ mu biara no yɛde ayɛ politics. Mm. Na ɛno na eku yɛn adwuma mu. Ɛɛ ɛnɛ aban wɔ efiri hɔ na wei ba a. Waa wonim sɛ aban no waa aban no kɔ na na wankasa wa start pake dada. Wɔn ti na ade ne teɛ. Okɔ various eh, offices ni bi wɔ hɔ a. Mm. Waa wonim sɛ party wei wuni yɛ na waa wo boa wo ho. Ah, wonim sɛ wɔbɛkɔ. Because wokɔ. Meanwhile no deɛ wɔba no so ebia na ade no ehu nimdeɛ no. Oni bi. Eni hɔ. Mm. Hwɛ wonim. Aman a wɔte so siesie yi. Kwan a wɔfa so de kookoo yɛ politics wɔ Ghana. Mm. Ɔbaa no ano ɛden. Na ɛden. Meba mɛtum sɛyi. Meba mɛyɛ ne sɛyi. na yɛ kukuru koko ne yɛde kyerɛ koko akuafoɔ mo hwɛ bra mo brɛ mm. aban yɛ ɔwɔ sisi ɛsɛ bi wɔn nso bɛfa koko no mm. na ne price no baabi wɔn nso tu mu duru yɛ no na ɛnte saa o wɔn nso yɛ the same thing nti wɔn nso start firi baabi na kakra na ɔyɛ de mm. na ɔde kɔ but pɛɛ analysis a yɛbɛka sɛ sɛsi yɛ finance minister ato force na ɔka bi pɛɛ ayi wɔn yɛ yɛ no kyerɛ sɛ. Sɛ wohwɛ the price of cocoa wɔ world market no a, na wode compare deɛ aban no de ma no a, mm. ɛwɔ sɛ nka aban no to mu ma no duru 6,000 Ghana cedis. Okay. Ana ne saa na asɛm no teɛ. Mm. Saa na asɛm no teɛ o. Mm. Saa na ɔka na ɔde to nipa tim sɛ sɛ wohwɛ world market the way a cocoa boɔ teɛ ɛne the way esi teɛ no a aban no yɛ wudi ni yi ɛwɔ sɛ nka wɔ increase price no koraa ma no kɔ n'anim. Ɛna ato akuafoɔ tim ɛna akuafoɔ ato aba ma waba. Wobaeɛ no so no, biribiara nsesae. To mu a, ɔsɛ mentumi ntom. Na wogyina deɛ wogyina, wokɔtom na wode 80 series ɛna kɔtom mu. Ɛnyɛ. Ne nyinaa akyi koraa no, yɛ a wakɔtom aduru ɛno koraa no, kuani atumi atɔ no kookoo almost 3 months. Deɛ ɛsɛ sɛ ne nsa, sika ɛsɛ ne nsa ka no, Ne nsa nka. Ne nsa ntumi nka. Na wɔn adeɛ wei kwaa na yɛtwa ba bɛsi sɛ nti na meka sɛ yɛnyi dɔn kotoa ne dɔn kɛseɛ no ho a wɔn mfiri mu no. Ɛsɛ sɛ yɛ go straight to aban no sɛ adeɛ a ɛnyɛ no na ɛnyɛ dɔn ketewa no toɔ no ɛɛ wɔn a wɔn firi so sɛ NPP foɔ firi so sɛ yi sɛ wɔn time no nyɛ sɛ wɔn bɛduru yɛ na wɔn tam koko duru ɛɛ 3,000 no. Aban no kora ɔmanpanyin nim sɛ akuafoɔ yɛ ntua wɔn ka onim dɔm dodoɔ no majority wɔn nim MPs wɔn ɛna nim. Wɔn nyinaa nim nti nye obi nɛ ɛsɛ sɛ aban no na who is agric minister. Agric minister, ɛte sɛ ɔmo yɛ ɔmo yɛ ɔmo nneɛma yie. Eric Opoku. Eric Opoku, yɛkyia wo. Yɛkasa wɔ so mpa obiara wiase obiara te. Wɔn ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ ɔmo nneɛma yie, ɔmo yɛ ɔmo nhyehyɛ yie de nneɛma toto na kwan mu yie ma kuani ho tɔ no. Hwɛ, wopɛ ɔmo a ɔmo brɛ ɔmo awɔ mu paa, ɔbaa, ɛyɛ kuafo o. Ɛne deɛ de biara meka. Ɛyɛ kuafo na brɛ. Hwɛ aburo a wobɛdɔ, hwɛ kookoo, before wobɛdɔ kookoo amanaba na onim brɛ a wabrɛ. Process a wobɛhyɛ aseɛ. Yɛ na brɛ a wabrɛ no. Don abadada no baeɛ no, ɔn sɛ na yɛwɔ saa mass spraying ayi na ɔyɛ ma ayifoɔ no, farmers ne saa nneɛma nneɛma no nyinaa no na ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ na ɛyɛ ade papa. Ɔn sɛ kookoo no nka ɛno aba bɛyɛ Ghana yɛ ade kɛseɛ bi a yɛwɔ a ɛtumi generate sika bebree de ma ɔman no. Bɛnsim sɛ yɛmfa yɛ adwene no yɛ den ɛnkɔ so. Yɛyi yɛ adwene afiri ho ɛna yɛde yɛ adwene akɔ akɔto baabi foforɔ. Ɛna aha minister na ɔne da so no mo. Yɛwura Eric Opoku. Yɛsrɛ wɔn sɛ ɔmo nyina kuafoɔ ho. Pɛ wonim ɛna wonam Ghana aba biara, oh, aduane, aduane abu, oh, aduane abu, aduane abu, aduane abu. Ɛɛ nɔkorɛ, aduane abu, sika ni nipa bɔtɔm. Ɔbɛyɛ nɔkorɛ o, sika ni nipa bɔtɔm o. Ɛmi ni bu bɔtɔm deɛ, but sɛ yɛ kɛsɛ sika paa wɔ nipa bɔtɔm paa no, ɛnsɛ da nte saa. Eti na kuani kɔtɔ ne kɔkɔ na 3 months na obi a sɛ Brother Philip ɛna wabɛtotɔ koko no de kɔ wɔn a ɔde kɔɔ yɛ no, wɔnyɛ sika no a, sɛbi sɛ wɔbɛdɛ bɛtua kuani ni ka. Ɔntumi ntua sɛ yɛwɔ companies nso a akrakyefoɔ no nso kɔ ɔkɔ gye sika. Akrakye saa companies nso gye sika no de firi aban hɔ, nti ɛma. Nti yɛ kɔ a, ɛma. Sika no ma. Nti wɔn nu kyerɛ yɛn sɛ me deɛ, me wɔ man wei a yɛtim sisi ano yɛ a, yɛmfa amanyɔsɛm a sɛbe yɛde frafra nneɛma bi no na yɛ leaders no, ɔmo nwen Ghanafoɔ no ho ehu sɛ ade wei a mede yɛ me nua wo minister na wɔte wɔ no sɛ nka wo sɛbi sɛbi obusu me so, ɛna nka wo kakra mma wala wansese ne wo nneɛma nneɛma a mogyegye ne hɔ no mma a, nka bɛ nka ɛte wo sɛn yɛ a na wode wo nan no ahyɛ kuani no ne suu no mu na wahu sɛdeɛ heat ɛyɛ ɛwɔ mu. Sɛ nka ɔmo de ɔmo nan ɛhyɛ yɛ suu no mu a, mesi politicians, ɔmo ba nsɛm a ɔmo ka no na ano ɛden o. Sɛ wohyɛ Nana Addo nsɛm a ɔka yɛ one district one factory, cocoa factory duro sɛ na ɔka Ghana cocoa esu nneɛma yɛ. Nanso aha no dodoɔ no aa. Chocolate yi koraa sɛ menim sɛ. Yi sɛ yɛkra bi de firi obi ma nso ne ba. You see. Nansa na asɛ mahu sɛ Ghana ɔmo ahyɛ aseɛ ɛyɛ bi, menim ya asɛ company bi ɛyɛ bi, but ɛno koraa no ayɛ sɛ. Aban yi a wɔte so yia so, wɔn nso ne nsɛm a wɔka yɛ ɛde kyerɛ kuafoɔ, ɔno nso up to date deɛ tia ne teɛ sese deɛ koraa deɛ, kuani no kɔtɔn ne koko no koraa, sika no nsa bɛka koraa no ayɛ den. Wo a wantum wo nso a, sika nso ma. Na sɛ wotwa me bɛrima no sɛ manya ntwa. Deɛ na ɛteɛ no ara mpo na wobɛyɛ yɛ wode ma sika no mmerɛ yɛtɔn a, yɛnyɛ yɛ sika ngu yɛ bɔtɔm. Sɛ mekɔtwa me bɛrima no manya ntwa a, mepie to ka hɔ. Dabi o, ɛwɔ sɛ wohyɛ wadeɛ. Na nka wɔti dɔ na mede me ɛyɛ o, ɛyɛ serious asɛm a yɛka, ɛyɛ serious. Hwɛ, me ɛyɛ a mede mede me nan akɔhyɛ ekuafoɔ no. Yeah, so we are living in a country a ɔbaa yɛ mpanimfoɔ no, yɛ leaders no, the way a wɔn si yɛ nneɛma no, hwɛ, wunim fertilizers ɛti bɛduru ɔman wei mu na fertilizer no yakra, fertilizer ma na bo. Wunim sɛ Nana Addo time, Russia ɛne other countries, big big countries, oh, na wɔn ma Ghana fertilizer cheap price. Na very cheap price paa na wɔn de ma Ghana. Kwabra yɛsɛ wɔn tumi twerɛ so "not for sale", nanso no kwabrane akɔ akɔtɔn. But you know what, the politicians, fertilizer nka fine, aban wakra fertilizer de abɔ ɔman no mu a, ne na ɛsɛ sɛ woyɛ fa fertilizer no gu system no mu na ka fertilizer no boɔ no nyɛ den ɛmmerɛ fam, because ade biara nka ɛdɔɔso wɔ system no mu a, sɛ ne boɔ bɛ fam. Na ka wode aba system no mu na ka wa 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 wahyehyɛ ne yie na ka fertilizer nka ɛbɛtɔ no bi a 400 cedis no, na ka yɛatɔ no bi a 150 cedis. Mpatwa, wate aseɛ? Aban na wakra bi de aba system no mu nti yɛbɛtɔ no bi a 150 cedis ana 200 cedis na ne boɔ no ayɛ fo na twani kɔtɔ a na ne ho ahenhan no. But wonim, ɔmo de fertilizer no ba na ɔmo akyɛ de ama ɔmo politicians foɔ no na egu dɛm, yɛfa ma constituency executives. Yɛmfa ma pɔli ɛɛ deɛ bɛn deɛ bɛn deɛ bɛn. You see. Na ɛno koraa no ɔmo de ma ɔmo ɛmma out akuafoɔ no nya. Ah, nana mi kɛyi. Kwabra ne de akɔ akɔ gu. Akuafoɔ dodoɔ sɛ na ɛka ɔmo yɛ ɔmo yɛ NDC ne NPP foɔ ɛyɛ a sabi o ɔmo wa no ɔmo kɔ ɛɛ MC hɔ anasɛ ɛɛ ɛde sɛn ho ahoa akɔ akɔgye fertilizer. Wobɛte paa sɛ fet na ba. Ɔmo ba gye Ghana card yɛ wɔ wiase nyinaa ma ɔyɛ registration wɔ wiase nyinaa. Wobɛtwerɛ di nyinaa bɛsa. Wobɛtwerɛ ne nyinaa. Asɛm a yɛka yi. Asa lie. Akuafoɔ etie nyinaa yɛ adansefoɔ. Obi Ghana card wa print more than 20 times. But fertilizer one bag kura ne nsa anyɛ den. Ne nsa nka. Meanwhile na ɛwɔ kuani ɛdesan politician a wɔnyɛ kuani o. Egu egu office. Egu office. Kuro bi nka bɛbɔ ne din. Akɔ remember sɛ ɔmo kɔkye fertilizer bi egudan bi mu ma bi teacher bi na ɛde hint no baae. Wɔnso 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 wɔn guy saw yɛn ho baabi ɛfa yɛ. But sɛ wotie yɛn na sɛ bi a kuani, woyɛ kuani waa, wonim sɛ fertilizer wɔn de aba kwabrane atena so a, wode yi asotire. Ah. Sompa wode yi asotire. There was a time a wowɔ evidence na wode brɛ yɛ ni a. Fertilizers ɛba system num ɛ President Mahama nkɔ ketekete ɔka wɔn asese yi ɛno nso yɛ fa ne na bi o. Wode mɛ si kɔkɔ ketekete a yɛka wɔn asese yi wode wote yɛ ɔbɛhu. Kwabrane de. Yɛbɛhunu di a yɛbɛgye ne ho. Sɛbi obi a nkokɔ no kora wɔntumi nyɛ yɛ o. Wɔn mu bi na yɛbɛgye na awurade a. But obi a nkɔyɛ poultry farmer. Onim ani so. Onim n'ani so. Na ka yɛ bi a yɛde bɛma no no yɛ biem kɛseɛ deɛ wɔn akɔ no ayɛ mpla nkurɔfoɔ de wɔn agum no. Yɛnyɛ ne saa. Ɛno ara ne sɛ fa Ghana card bra. Wode Ghana card kɔ a sɛbi wɔbɛkɔ na DC bi na MC bi ɔtɔ ɛwɔ anim din na obi sɛ sɛ wofiri yɛhwɛ baabi a wofiri a NDC na NPP. Nyame amoa koraa de wo card bɛba nsa. Nyame amoa sɛ ɔde wo party card ba nsa. Ɔmo yɛ ti mu no deɛ ɔmo yɛ no. Wɔn sɛ ade teɛ. Enti kooko fertilizer no yɛde ma ɔmo sɛn. Ɛna egu screen no so no akuafoɔ mo mmra mo mmra Facebook wɔ so mpa. Mo mmɛhwɛ. Yɛde ma ɔmo sɛn. Yɛ politicians yɛ agye gu hɔ akata so ne bɔ dendenden ɛnɛ fertilizer boɔ 420 cedis or 450 cedis. But aburo boɔ yɛ sɛn 4 million. Hwɛ saa asɛm wei. Nti fertilizer dodoɔ sɛn ɛna bɛgu aburo? Kooko no ne boɔ yɛ sɛn? Nti kooko fertilizer dodoɔ sɛn na de bɛyɛ? Yɛsi yɛ ma kooko scholarship wɔ ɔman wei mu. Ɔbaa, I am telling you sɛ kooko scholarship wunu ɔmo nom ɔmo politicians na de kyɛ. Ɛyɛ sɛ ɔmo ana. Obi kooko dua kura wɔ nim. Obi nim kooko dua, ohun kooko dua da, but yɛsi kooko scholarship na wagye ɔwɔ deɛ ɔde bɛma no na ɔmo akyɛ afa. Nti papa bi a wɔte ahankuro no kura bi di sɛ deɛ te ɛyi ɔdɔ mi wɔ mesidan ɛɛ Zokone, ɔdɔ wɔ asonkwa, ɔdɔ wɔ bepɔ so, ɔdɔ wɔ kurutu, ɔdɔ wɔ makyiri mabrɛ, ɔdɔ wɔ duro mankɛse mɛjɔ dɔta derek oyɛ wɔ duro ne kurom deɛ dɔ wɔ hɔ no, ɔno no a ɔyɛ kuani na ɔdɔ wɔ hɔ no onya pin kora nyɛ den mfiri hɔ, but yɛbɛkɔ na yɛkɔma politicians na yɛkɔma politicians. Ɛno nti na topic baako bi a I think sɛ yɛbɛfiri ɔbɛkɔɔ no saa education ayi ɛɛ ɛyi ministry no. Saa di di decentralization ɛyi no ɛyɛ nice policy. Eduru hɔ a you need to, I mean, ɛsɛ sɛ Ghana ni biara ɛsupport saa de no because akuafoɔ no wɔn n'ani brɛ, wɔn brɛ o. Eti yɛsrɛ President Mahama sɛ wɔ wɔn tee a wɔn tie, ɔnfrɛ ne minister na ɔnka nkyerɛ no sɛ akuafoɔ ɛbrɛ. Nneɛma a wɔn de nneɛma a wɔn gyina so promise ɛma akuafoɔ kɔto aba ma wɔn no na ɛka ho bi, koko asɛm na ɛka ho bi paa o, na ɛka ho bi. But wonim nano na meka sɛ bi sɛ NDC aba bɛtuma succeed 2028 a, these are some of the things a ɛsɛ sɛ President Mahama n'ani kɔ ho. Ɛmfa ho sɛ President Mahama ɛkɔ no sɛ wɔtumi yɛ nneɛma yie na kuani ho tɔ no, fertilizer bɔ wɔ fam. Ɛnna aburo yɛ 400 cedis or 450 cedis na sɛ fertilizer yɛ 150 cedis a, kuani ni problem. Mbata wate aseɛ? Ɛmo bag ɛyɛ 100 cedis a, kuani ni problem because ɔde sɛ ɔtɔ na aburo one bag a, obɛnya nfa so bebree ayɛ den afiri so. Wɔni problem yɛ wɔ ho. Yɛwɔ tractors nti wokɔ agric a, Ministry of Agric na wɔn yɛ nhyehyɛeɛ. Ebia woyɛ kuani na wopɛ tractor kɔ plow asase a, instead of sɛ bi a nka wobɛtua ebi a 100 Ghana cedis no, aban no bɛtumi ayɛ nhyehyɛeɛ ama ade no aba bi a 50 Ghana cedis, nti kuani no bɛnya tractor no de akɔ plow n'asase. Nti saa nhyehyɛ wɔn nyinaa kɔ so a, ɛna ɛkyɛ sɛ wɔn anim ayɛ mfuo bi na adeɛ a wɔbɛtɔn a wɔbɛbɔ ka deɛ ɔbaa ɛne deɛ mmoa system no. Enti sɛ yɛse ɔman no ayɛ sei ɛna hwan hwan dɛn ɛna deɛ bɛn deɛ bɛn no, wo background so akorɔfoɔ esu ɛna ha NPP foɔ no. Ɛna ha NPP foɔ no fertilizer na wɔn wɔn de nenam aseɛ ebi mo twa fa aseɛ saa ɛde wɔn de ayɛ politics twa fa aseɛ saa na wotwa fa aseɛ kuani no wɔbrɛ no. At the end of the day no, you expecting that kuani no sɛ ɔnkɔ gyina adaka mu na ɔnkɔ sɛ line na ɔnkɔtɔ ɔba nfa ma wo. Ana ana sɛ maame ka no wonte ma aseɛ. Kuani na ne ho kyere no no, you expecting that kuani sɛ ɔnkɔ sɛ line kɔtɔ ɔba ma wo. Meanwhile no, wɔn deɛ wɔn te hɔ de wɔn te office air condition bɔ wo. Wosɔre a yɛafa bag, wobue wo car air condition, wofiri wo car air condition mu a, office air condition, from air condition, from your car air condition to your room air condition to your bedroom air condition, wo bi kura bathroom air condition wɔ hɔ. Eti wo life no, woyɛ wo wo enjoy. Sɛ kuani na so wie a, na wɔbɛka kyerɛ sɛ kɔtɔ aba ma me. But meanwhile, sɛ kuani no ne ho kyere no, ne koko, onye sika ayɛ dɛn, onye sika, ne buro yɛ ntɔ. Ne ba yerɛ yɛ ntɔ, ne mankan yɛ ntɔ, ɛnɛ beans abu kyaw. Hwɛ, wokɔ wokɔ baabi te sɛ Nkoranza, ɔtamelɔ. Hmm. Wobɛ baabi ɛdɔ ɔtamelɔ ka papa Nkoranza ɛka ho bi Ghana ha. Ɔtamelɔ ɛba a ɔba etim bu sɛ kyaw because factory bi ɛni wɔn anum. Yeah, a wɔn de bɛyɛ. Nti kuani no dɔ na sɛ ɛ ɛ ebu a ɛsɛe ɛno ano saa ayɛ den asɛe. Wokɔ akomadan. Yɛte yɛ a akomadan mm. ɛna ɛyi tuobɔdɔm akomadan tomatoes ɛna tuobɔdɔm go there tomatoes ni ba because of say yɛnni factory bia wɔ ɔman no mu nti no mm. sɛ tomatoes no bu a ɛno ne sɛ bu egum saa na ne nyinaa yɛ dɛn asɛe. Meanwhile no sɛ politicians no yɛ bɛsɛ bɛgyina ayi asimpie so aka akyerɛ sɛ yɛ ba a yɛbɛbie factory yɛbɛyɛ wei yɛbɛyɛ wei yɛbɛyɛ wei meanwhile no 4 years 8 years na ɔmo aba na ɔmo kɔ single factory ɛnyɛ adwuma wɔ Ghana ɛna abɛyɛ kɔ bɔbɔsia dɛbɛn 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 dollars saa na ɔmo ka kyerɛ yɛn saa na ɔmo ka no Ghana nko ara mehunu sɛ America fo redi ɔmo budget wɔ parliament a ɔmo ka cedis wɔ hɔ bɛ yɛn nko ara yɛdi cedis no yɛn nkurɔfoɔ yɛ pɛ yɛ bu yɛn ti ɔmo kɔ ɔmo aka dollars yɛn ti aseɛ ɛna ɛɛ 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 the economy is maame maame bi wɔsi na mi sɛ economy no kuro wɔte hia wɔn mo debi obi sɛ o wɔsi mi sɛ economy no wɔ firi he na ma bɛ wɔnyɛ nipa o ɛyɛ politicians borɔfo no no wọ́n ti sɛ wɔn use all these things na wɔn de ma yɛn yɛn ho kyerɛ yɛn. We are living in a country a yɛ leaders no at times nsɛm a wɔn ka no yɛn na wɔn yɛ wɔn bɛka asɛm no watara na wɔn de egu hɔ na yɛn nso yɛ di akyire saa na yɛ kɔ yɛ di akyire saa na yɛ kɔ yɛ di akyire saa na yɛ kɔ. So at the end of the day no, you will see sɛ nneɛma nkɔ yie, nipa ho kyerɛ no, but politicians no deɛ wɔsi ɛyɛ bɛ wo a wote fie no wo hu sɛ ade no nso nyɛ den ɛnyɛ. Ɔn sɛ na mɛka kyerɛ wo sɛ ɔse for 32 years ɛne yɛgye bosea yɛdi kan gye bosea no ansa na yɛde yɛatotɔ de ama ɔmo. Nti aban yi baayɛ no 2025 2026 no ɔse saa bosea no ɔnye bio because ɔgye a ɛsɛ yɛwɔ ka ɛdɛ yɛ $150 million nti saa ka no ɛdɔɔso dodo nti ɔbɛ so ɔ change strategy no ɛne na ɛde saa delay ne saa nneɛma wei nyinaa ɛde aba no wɔn nti ɛ ɛ ɛ ɛwɔ sɛ yɛ sit up sɛdeɛ yɛka no yɛ si di yɛ nneɛma ɛkɔ no deɛ ɛhwe a ɛbɛha adwene. Sɛ yɛn mpanimfoɔ no ankeka wɔn ho a wɔho sɛ yɛn mpanimfoɔ no ankeka wɔn ho a ɛbɛyɛ adeɛ a ɔbaa ɛbɛduru baabi no hwɛ ɔ ɔ sɛ nanu yɛ ɛkɔtɔ bɛwie na mena bi ɛba saa so a yɛ amesan ka asɛm bi sɛ o abadeɛ koraa mento wanto so obi kɔ akɔto wanto obi kɔ akɔto wɔn sɛ ade ne teɛ nti obi kɔ akɔto no obi nso na ɔkɔ akɔto ama obi so ɔmena bɛyɛ den ɛbɛdi wo so nti ɛwɔ sɛ yɛnka nɔkorɛ nkyerɛ ɔmo na mimi deɛ sɛ mese meyɛ nka metie meyɛ ɔhene na woyɛ politician na sɛ wopɛ MP wɔ me kurom a na Nyame yɛ wadom na sɛ MP no woba na bɛgyina simpie so na nya ba nana me fie di a ne ma bisa wo sɛ mpakyɛ w'ani so adi hunu ne sɛn wo so nana me ba mɛtɔ computer yi na mede ama kuro no enti me manfoɔ da yɛbɛto aba no Nyame yɛ wadom na wonyɛnyɛ sɛ pɛ saa da na ne mafrɛ wo bra wobɔ na wo hyɛ no yɛ computer enti make sure sɛ wobɛyɛ computer na ma kuro no tiatia hɛ nka nana no mo yɛ saa bena nka ne nka politician yɛ saa no wɛ nka MPs bebree wɔ hɔ a nka MPs bebree wɔ hɔ a kɔm kɔ parliament nkɔm di nsɛm ma biem because wonim ɔmbɛka sɛm no te sɛ. Te sɛ deɛ wokɔ heaven no. Ɛna yɛbɛyi kwan wei, ɛna yɛbɛyɛ wei, ɛna yɛbɛyɛ wei. Hwɛ, hwɛ regional capital Techiman. Techiman is a regional capital. Nsuo tɔ just 2 days. Nneɛma asɛe yɛ. Sɔfo, just 2 days. Nsuo tɔ yɛ hwɛ. Look at ɛde sɛn Sunyani road. This is one of the our major road power. Because that road from Sunyani to yo to Atebubu. Ɛdam straight to Atebubu. But hwɛ kwan paa ɛda hɔ. Hwɛ kwan ɛda hɔ. Ɛnso aban no, aban NDC abakɔ, NPP abakɔ, NDC abakɔ, Still na NPP ɛda so da abakɔ. hɔ. Saa. Obiara so bɔ ɔka ho asɛm. Nanu pɛtɛ mama aban ɔka ho asɛm. Sɛ obeyi saa kwan from Sunyani to Nkoranza. But ɛnɛ contractor maa NDC, NPP foɔ ɛka the same thing. Kwan no da so da hɔ. Kuyani kwan a ɔbɛfa so de akɔ n'afuom kora no ɛden. We farm ebi ɛɛ sɛn ɛɛ ɛɛ citizens na yɛwɔ ɔman no mu a yɛn yɛ to aba no, yɛn yɛ sɔfa. But meanwhile, ɛyɛ medwe hɔ, meda de mo meda dwe hɔ, mɛ sɛ, ah, den ti na obi kò di politics akyi kakraa bi a, within a short time na wayɛ okay. The hia no sɛ Nyame bɛbɔ na wɔnyɛ position bi, wunim ɔbɛkasa sɛ wɔnyɛ position wɔn no anam sɛ di wɛ ah, ɔbɛkasa saa bɛ Nyame boa no na sɛ ɔba na sɛ ama no nya apɔnten de ne hyɛ baabi kakra bi a, wɔnti na no kasa biem because deɛ ɔhwɛ no ne nsa aka baabi wa no wa wɔte hɔ na still na ho kyerɛ wo na ho kyerɛ wo. Wobɛhu sɛ ɔfiri baabi from nowhere pa na wabɛfam na wɔnyɛ sika tam, ɔno to wɔ sɛ wabɔ bra. Ɛso yɛ sika o, wɔn no bɛkɔ aba bɛka kyerɛ sɛ wabɔ bra, but yɛ aso yɛ sika. So me deɛ, yɛbɛsrɛ aban no sɛ for koko sɛm no deɛ, aban no keka ne ho na ɔmo ama biribi ntumi nyɛ kama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akɔ yɛ anim. All right. Ɛnyɛ sɛ akuafoɔ ahwɛ akuafoɔ ka sɛ ɔmo ti ntɛsu kɔkɔ a, ɛde problem bɛba. Ɛde asɛm a ɛde bɛba no. Because ɔmo dɔɔso. Akuafoɔ na dɔɔso. Ɛnɛ ɔmo nyina kora yɛ akuafoɔ na mefrɛ mu wɔluma baako, ɔsɛ ogyina fam ɔspray ne mango so. Mango yi eti baa na ɔbaa ɛporɔ saa mango ɛɛ ɛ akɛse Akɛseɛ no. Big wei no eti buara ɛporɔ enye obi ama na tɔ, nti wɔn manya ti mu nti ɛyɛ yɛ adi sɛ bɛɛ di na ɛna bibi deɛ yɛ sɛ asɛm bɛɛ ɔmo kura invest in this sector na ɛha ɔmo paa, but they want the Me money know from there. Wɔn sɛ Ivory Coast ɛna sese ɔmo no yɛ the leading ɛyi, ɛna Ghana yɛ aba. Ghana yɛ advantage yɛ wɔn sɛ yɛ cocoa no, bean no ɛyɛ quality. But Ivory Coast wɔn na etimi yɛ ndodo paa. Ɔbaa sɛbi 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 o, ansa na ɔmo yɛ aba bɛyɛ leading no, ɛnyɛ sɛ ɔmo de ɔmo nsa hyɛ ɔmo dɛm fɛ, asɛ ɔmo de ɔmo nsa gu ɔmo bɔ no. Dabi. Yɛ wɔ adwuma ɔmo yɛ. Ɔmo yɛ adwuma. Nti ayɛ bi ɔmo Kufuor baayɛ no, ɛna no wɔɔka no Cocoa Spring wa hwan, mekae sɛ President Mills koraa baayɛ no, at the point na ɔmo yɛ ɛwɔ hɔ a. But one thing sɛ kwabrane yɛde adeɛ nam ansɛ bi a Cocoa Spring wa hwan ne adeɛ no, wobɛhu ara sɛ wakɔ akɔkɔ no ade no. Adwene yɛ de yɛ no because sɛ yɛamfa yɛanyɛ investment wa, we don't expect sɛ yɛbɛtumi anya bi papa bi afiri hɔ. Ɛna Africa deɛ, enjoying ɔmo nneɛma no akɔ so sɛdeɛ na wɔka no, report no nyinaa ne daa no. But no de Ghana no, why is it that we are struggling? Because yɛde yɛpɛ sɛ baabi a yɛnnua yɛ no, yɛtwa kokofoɔ no anyɛ, ɔmo amfa ɔmo yi anyɛ. Na wonim sɛ koko ɔn over the period no deɛ, ma Ivory Coast kura du time yɛtu wɔn kɔ du time bi, Ghana yɛ produce ayi paa. Mekae sɛ President Kufuor, President Mills pɛn so wɔ no, yɛ produce paa na ɛwɔ soro. But deɛ ama ɔmo ɛtu ɛyɛ yi nyinaa ne sɛ yɛn no, the way yɛ yɛsi yɛ no adeɛ no, ɛba investment na yɛnyɛ ɛno ase agya ama kokofoɔ no na esi amanfoɔ ɔkɔ Western Region no ne adeadeɛ sɛ ɔmo atwa ɔmo koko nkura de adua rɔba. Ɔmo twa because ɔmo ahu sɛ mfasoɔ ni so, ɛna yareɛ no koraa aba no kwan na aba ne bɛboa na ɔmo afight no ayɛ sɔpe sɔpe. Ɛsɛ cashew no. Yes. Sɛ ɔmo twɛ no, Nyame amoa, cashew ho ɛnyɛ kakra ebi twa gu. Adɛn ntia? Ɔba cashew. Because mmoa na ɔmo hia no, investment yɛ nyɛ. Afi what cashew price? Ɔmo sɛ 12 cedis ɔsi sɛ. Wɔn 12 cedis. Ei. 12 Ɛka ba aba yɛsɛ sɛ. 8 cedis, 7 Eight cedis. 7 cedis, yes. So That's for one bag. For 12 farmers. cedis no, ɛna deɛ target yɛ this time around, ɛso ate aba bɛdu 7 cedis, 8 cedis. Cashew no kura nso. Ansa nso. But first na ɔmo tɔ no sɛ. Na ideally na ɛsɛ ka there was a time a 18 cedis. Ah, Oh, okay. Ɛtumi kɔ anim. Ɛna ɛsi ɛso asa ate. Ate paa. Kyɛ sɛ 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 da kora cashew no kora ne bu afu. Ɛne aban wɔne akuafoɔ anim yi o. Wonim ɔbaa deɛ ɔmu sɛ ɛna yɛ ana farmers no nso ka ho ade no, it's not a matter of wokɔpɛ price o, but investment yɛ bɛyɛ wɔ adwuma mu no kora nso so hia. Akadeɛ bi kɔ, wonim sɛ ɔyɛ wie a, akadeɛ no ɔde bɛyɛ no so, ɔhwɛ akadeɛ ɔde wura mu no ne deɛ ɛde ama no ɔtete ɛhɔ ne ho so abɔ ka. Wabɔ ka, okay. Nti ɛsɛ woyɛ aban no ma no yɛ more investment. But yɛkɔ adeɛ kɔka price, the price no yɛma bɛ sɛ 18 cedis koraa na deɛ ɔde wura mu no ɛyɛ 16 cedis a, ɛdɔn de de wie a ɔbɔ ka, but obi tó ka sɛ ei, ba ne wo nyɛ sika. Nti one thing sɛ ɛsɛ aban no sɛ wopɛ biribi afiri hɔ deɛ, yɛnyɛ investment no tu, woyɛ investment na wɔn sɛ meka sɛ politics ni bɛwura mu a ɛna na biribi asɛe. Yɛde adeɛ no aba no nka systematic ne yɛde ma no a, kò produce ade no more. Ɔyɛ CPP ni ma ɔba kɔboa ne party. Ɔbɛyi ayi. Nti àwọn yɛ bɛ mafia. Yà wowɔ n'ase. Nti ɛwɔ n'ase wie ne yɛ mafia na ɔde de de quantity ne yɛ pɛ ne yɛ de yɛ nya. Nti sika ne yɛ pɛ so yɛ kɔ ayɛ nsa yɛ de ɛnka ka, okay. Ɛna bosia no ntumi nkɔ nkɔgye because wiase no obiara na ɔn bosia mɛma obiara ndeceive o country bi, America obiara, na emu no wowɔ nneɛma a wotumi de si adeɛ n'ano kwan, wotumi de kɔpa adeɛ no rather than sɛ wokɔgye wontumi ntua, because loan no sɛ wokɔgye na wontumi ntua a, ɔman bi a mpɛ sɛ wɔde ne facility bɛma bie. But sɛ wowɔ nneɛma sɛ cocoa, gold no na yɛ quality na tumi tua a, ɔman bi a no ba bɛyɛ business, ɔyɛ bold. IMF foɔ no koraa no, ɛnyɛ nkwa na ɛgye facility o, countries akɛseɛ no nyinaa gye, but ɔmo terms no yɛ different from yɛ deɛ no, because yɛ deɛ no edu ne tua mu koraa na na ayɛ den. Yɛ bi yɛtumi di ntua. aban a na ayɛ bia hɔ nti sɛ President Mahama no anam sɛ IMF no yɛbɛfiri hɔ. Wɔyɛ bold a yɛfiri hɔ. Nti one thing is sɛ don't let us look at the pricing. Let's look at the investment deɛ de wura adeɛ no mu, ɛbɛma adeɛ no ablossom, ɛbɛ ɛbɛba sɛ deɛ ɛpɛ ɛba a wode kɔ dwama so na wonya sika dodo a, ɛneɛ wɔyɛ yi aban wɔyɛ invest, because aban wonim sɛ aban no invest a, ɔno no ɔma n'ani ku ho because onim sɛ ɔde wuram na sɛ ne nsa anka ne sika ɛbɛyɛ affect no. Baaka sɛ individuals no nya individuals no cocoa for nkobi wɔ nom a 1945 na ɔyɛ asɛ sɛ ɔdɔ cocoa star na onim na no ana ɔpɛ so ɔyɛ agric foɔ no kora kyɛn kɔ sɛ daabi. Ɔne ne nana na ɔbɔ n'atɔdwɛ, ɔbɔ n'atɔdwɛ na ɔde asi sei. It is baasa aban no deɛ ɔba mu a, agric foɔ no deploy ɔmo ɛne nneɛma nyinaa hwɛ sɛ ne nsa bɛka ne sika. Nti now no, let's look at the investment ebetumi de awura mu a ɛbɛboa, because the reason adeɛ no ntumi ma ne sɛ ade ti na aban no deɛ ɔba mu a yɛtumi nya dodo ana ɛtumi kɔ n'anim na individuals no yɛ a wɔn ntumi kɔ, ɛkyerɛ sɛ biribi investment process no problem wɔ hɔ. Nti now no, cashew ni yɛhwɛ price nko a wobɛwie na deɛ yɛde wode ahyɛ mu soso no wɔyɛ abɔ ka ba ama aban aban no bɛ no bi ama wo tractors, wopɛ sɛ wokɔ akɔdɔ wofa abadeefoɔ, ɛne yɛde tractors ama wo akɔ wobɛtumi akɔkɔ plough ama wo. Nti at the end of the day no, ɛka bi wɔ so ayɛ dɛ ate. Ɛso nti ate, sɛ yɛma wo even 7 cedis no koraa na woyɛ sɛ wo koraa wode ade wura mu yɛ bi a bɛyɛ sɛ 10 cedis a, at the end of the day wonni problem. But sɛ wode 10 cedis kɔkɔ wura mu ne yɛkɔtɔ ade no 8 cedis a, ɔbaa w'ani bɛbrɛ Ɛka odi abɔ ba no. I'm telling you, w'ani bɛbrɛ paa. That is Okay. the issue. Abusuafo, Golden County dwumadie so nie. Ɛnɛ yɛ yawa nti ɛnɛ no ɛyɛ fire for fire ɛwɔ Sompa 106.1 FM Techiman. Ɛnɛ yɛkasa afa nsɛm a mprempre ɛgye ne homena ɛwɔ ɔman mu. Mote sɛ me bɔɔ so sɛ domkuma no araise concern bi a ɛfa koko ekuafoɔ ɛne aban no ntam si yɛto koko ne yɛntuma yi abɔbɔ so a woyɛ koko okuani na wotie bi a, meyɛ sure sɛ deɛ yɛkɛn ɛyɛ nokorɛ. Wɔsɔ wonim deɛ ɛkɔ so. Na topic baako a mepɛ sɛ yɛba so mprempren yi ɛyɛ ɔmampanin John Dramani Mahama wɔkyɛ sɛ ɔba bɛyɛ reshuffle. President John Dramani Mahama is expected to announce his first major reshuffle of ministers and heads of state institutions. Nti na kyerɛ sɛ ɛnkyɛ biara, coming days, ɛnkyɛ biara ɔba abɛ system CEOs ɛne ministers, asoafoɔ ɛne CEOs no yɛba abɛsi sɛm. Ɔse ebi wɔ hɔ a wɔn adwuma a wɔyɛ no ɛnsɔ n'ani, n'ani nye ho, wɔn mpɛfɔm yie sɛdeɛ ne wɔnim sɛ wɔn bɛyɛ adwuma no, ɛnyɛ saa na wɔn hu no. Nti wɔahwɛ yie a wɔwɔ saa nipa no, yɛbɛgye wo di bere no afiri wo nsam. Obi nso wɔ hɔnom a wɔayɛ adwuma no yie, nti ɛwɔ sɛ yɛbɔ n'aba so, yɛde no kɔhyɛ baabi a ɛhɔ yɛ obi bɛ buroni bɛka sɛ critical position, ɛhɔ no ɛɛden. Nti yɛbɛpɛ saa nkɔfoɔ no, yɛbɛma wɔn akɔ hɔ nom. Na wo a wo mmɔdemmɔ nso ani no, sɛ woyɛ MP a, yɛbɛma wakɔ o ɛyi o Parliament House na wakɔ akɔ kasa. Yɛsɛ MPs ni bi kura wɔ hɔ nom a wɔn sa yɛ ministers no, yɛsɛ wɔn nkɔ mmarahyɛbadwa fie o, kyɛ sɛ wɔn deɛ ministerial wei na adwuma na yɛde ahyɛ ne nsa no a, meanwhile nso yɛnhu deɛ mo yɛ te sɛ transport minister sei, yɛnhu deɛ woyɛ. Yɛte ɛyi fuel so, nanso transport minister wote hɔnom, drivers foɔ wɔn nso wɔn nte so, ɛnso wote hɔ hwɛ wɔn. Nti wɔ adwuma a woyɛ no ɛsɔ ani no no. Nti sɛ ɛyi wohwɛ ɛyi so a yɛde nkurɔfoɔ bi anim abɛtoto hɔ, wɔn sɛ baka sɛ madamfo bi asɛ ne edin bi ama ba sɛ edin no mempɛ sɛ megye ato nti brother wogye di sɛ anamo a ɔmanpanyin pɛ so wɔtu yi ɛyɛ ɛyɛ anamo pa wɔse CEOs ɛne ministers ne bi wɔ hɔ nom a wɔn adwuma no wɔn hu ne yie nti ɛbɛyɛ reshuffle yɛbɛsesa mu mepakyɛw wo ne ɔmanpanyin yɛ adwene saa na. Ah, mampanyin meyɛ deɛ mepɛ mi mpo ɛsɛ me ne ne yɛ adwene. The reason sɛ ɔsɛ mepɛ mi mpo ɛyɛ ne prerogative. Ɛyɛ ɛyɛ mmara no ma ne ho kwan sɛ ɛberɛ so berɛ so no obɛtumi ayɛ saa reshuffle no. Ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ mmara ɛda hɔ nti obi wɔ hɔ koraa ahwɛ ɔbɛka sɛ aban no pɛ sɛ ɔtintim obi so nyɛ sɛ ɔtintim obi asɛ ɛyɛ mmara sɛ obɛtumi ayɛ tu ɔno ara so hwɛ no ofii sɛ wɔn a wɔyi ɔno ntumi mmoa no ma no nyɛ adwuma no a ɔbɛyɛ na deɛ ti a mɛsa ne ne yɛ adwene completely ne sɛ anaa mentumi ɛwɔ oppose deɛ ɔyɛ ne sɛ one ebi wɔ a wote akyire koraa no a wohu ne different ba ɔno nso wɔ so a wohu ne different nti no one no ba me questions na mebisa sɛ aban no time a ɔde nipa no ɛreba hɔ no ɔmaa ne target bɛn ɛdeɛ na ɔde hyɛɛ ne nsa asɛm bɛn na ɔka kyerɛ no wɔn sɛ sometimes no obi a ɔkora no a social media sensation yɛtumi yi ne firi ɔba na ɔbɔ adwuma obi wɔ so a social media na haili nipa ba ɔnyɛ hu Ghana ase koraa sɛ obi yɛ adwuma na sɛ yɛnte ne nka koraa in the news bebree ba efi sɛ adwuma no koraa ɔnyɛ obi wɔ so a ɔyɛ koraa na ɔnsɛ dɛ mo adwuma bi a o but at the end of the day no na ɔwɔ social media no ɔyɛ strong wɔ so onim how to trigger the news no to his favour mm. Deɛ adom na ɔyɛ sɛ ɔno nsa ɛka no koraa bo nsa na course bi ahyɛ ase ɛba ɔno obi wɔ koraa na ɔyɛ yi sɛbisɛbi o mede yɛ example bi ɔne ahemfo koraa na ɛyɛ adwuma nti obetumi ne nananom koraa ɛyɛ de sɛbisɛ obetumi akɔsɛ otumfoɔ koraa akyi nti ɛba biribi a wontumi nyɛ yi nti first of all no yɛ sɛ obi ɛno ne ana ma Dr. Bawumia na ɛyi ya no dabi ameka sɛ ɔ implement saa ɛyɛ digitalization no yɛ ana m'ani gye ho no because sɛ yɛde computer sɛm no ɛyɛ mark o performance na don de there's problem ba ɛnyɛ ɔno na ayɛ individual obi antumi ma ne hɔ. Okay, brother, mame nkɔ ahoma no so mbra abusua sɛ yɛbɛka yi a ɛnɛ yɛda sɔreɛ no wɔsoafo a wɔno na hwɛ yɛnwomasua ho nsɛm so no kyerɛ Minister of Education yɛwura Haruna Iddrisu ɛde bɛto dwa sɛ ɛnam aban no so wɔn ɛde akyerɛkyerɛfoɔ a yɛpost wɔn mo sɛ bi a woyɛ kyerɛkyerɛni na yɛapost wo kɔ ha kɔ bɔdeɛ fa bɔdeɛ bɛto twɔk na kɔkyerɛ adeɛ ne adeade no wɔn mo pɛ sɛ wɔn sisɛm ɛne no district assemblies no local ones no ɛhɔ ɛna postings no yɛde ne nyinaa bɛhyɛ wɔn nsa na mepɛ sɛ yɛkɔ ahoma no so na yɛne owura Michael Mensa Akumse Ekumse Bono East secretary ɛde ma CSOs Nkranza Municipal Assembly yɛntwetwe nkɔmmɔ ɛmfa saa asɛm yi ho owura Michael wote me nka a mɛmoadwo ɛmo akɔ aba sompa so nie. Nkz ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ. Nyankopɔn dɔm nkz bɔkɔɔ paa. Okay, yɛda Awurade ase. Mebakyɛ opposition ne yɛdeɛ ya. Meyɛ secretary ɛma CSO CSOfoɔ no ɔmo na aka tete ne yɛfrɛ ɔmo security supervisors no. Aye. Konkuro nketewa mu ne schools ahodoɔ kɔyɛ teacherfoɔ adwuma ne ɛde ho ho nsa ɛ report ɛbrɛ directors ɛwɔ education office. School improvement support officers. Okay. Medase paa sɛ wakyerɛ mu mu. Ɛnɛ yɛda sɔre a yɛse aban no ɛba abɛyɛ decentralized teachers yɛ wɔn recruitment no postings no ɛde aba district assemblies. Mepatwɛ wate saa asɛm yi anaa? Ɔbɛda sɛ ɔhema anɔpa anwummerɛ mefa akɔnya so na makyia sompa atiefoɔ nyinaa na makyia wɔ no panel no nso me nua sidi mekyia no paa ɛm sɛ manya bulletin no bi akan nti ɔsɔfoɔ no asɛm a ɔkaeɛ no bɛka sɛ makenkan bi nti matie mu asɛm yie paa. Okay. Nti mepatwɛ wotie mu no wo ne wɔn yɛ adwene wo ne aban no yɛ adwene anaa? Yo, me nua pa meda ase bebree. Megye di sɛ ɛka sɛ an me ne no yɛ adwene. Ɛyɛ asɛmpa yɛ a fi sɛ ɛyɛ adeɛ a Aban no bɛtumi ayɛ kane di a, bi sɛ ɛbɛbɔ stage papaapa. Ɛfiri sɛ mmerɛ bi a atwa mu no, Saran bɛyɛ Sompa FM. Sompa FM. Na nka. Um, Owura Michael, wada wo manka wogyina baabi yie ma me asɛ o line no mu twitwa si. Deɛ wahu. Okay, mpakyɛ wote me nka sese deɛ. Ayi si adeɛ yɛ. Medase bebree. Na meka sɛ ɛɛ mmerɛ bi atwa mu no na ɛɛ ɛka recruitment ɛwɔ Ghana Education Service ɛde fa atikyafoɔ ɛma wɔn yɛ adwuma wɔ schools ahodoɔ mu a na wɔn yɛ na the municipal and district education offices. Saa mmerɛ no wɔn sɛ sɛ parents a ɛɛ mpanimfoɔ sɛnea ɔda ne gya ho ɔna nim baabi a ɛkyekye no ɛfa. Enti woba yɛn district municipal education offices no a, baabi a atikyafoɔ ho hia paa no, district education office no director no anaa directorate no na nim. Enti sɛma na yɛ aban ma directors no na na ɛfa atikyafoɔ no, na sɛ wobɛkɔ sukuu biara mu atikyafoɔ wɔ hɔ. Ɛfiri sɛ sɛ yɛfa wɔ adwuma mu no a, ɛnyɛ ade a yɛrefa wo na sɛdeɛ Techiman anaasɛ Nkoranza sukuu a ebi a sukuu no ayɛ hɔ ma no, ɛhɔ na yɛsan fa wo na yɛde wo akɔka ho. Kɔ baabi a wo dwumadie sɛ tikyani no bɛhia ama ɔman no, ɛhɔ na yɛde wo kɔ. Nanso mmerɛ a ɛkɔbaa sɛ yɛsesaa no a yɛde kɔɔ Nkran na Director General nko ara na ɛwɔ tumi sɛ ɛwɔ sɛ ɔfa akyerɛkyerɛfoɔ no, me nuabaa, nea ɛhu ne sɛ, ne bɛfiri Nkran bɛba no na sɛbe sukuu no di anim. Nti ɔba no ka sɛ, oh, yɛde me akɔ akɔto baabi a Techiman RC anaa bi a Nkoransa Intelligence a. Na ano no, yɛsesa no ɛnyɛ yie, wosesa ma nipa ko no akatua mma. Nti that ntumi nso mfa no ntumi mfa no nyɛ dɛ ɛnka no. Ɛna adeɛ bi a ɛfiri sɛ tikyani no nso sɛ ɛnyɛ no ɛbɛto kurom sɛ wim. Na ɛwɔ adwene sɛ wosesa ma de no kɔ awurase a, ɛno nso yɛ asɛm foforɔ. Ne transportation a ɛwɔ sɛ yɛtua de ma no, benefits ahodoɔ bi a ɛsɛ sɛ wɔnya no, aban ntua nti, tikyani bi a wɔba kurom biara no, ɛnyɛ sɛ yɛde fa punitive action sɛ wayɛ mfomsoɔ bi na ebi a yɛtwe n'aso na yɛde no akɔ awurase a, nea ɔbɛka kurom no alɔɔfo, nea ɛda awurase nso, kurom nso kwan bi na ɛda hɔ a, ɔno nso aka hɔ. Na kyerɛ sɛ, ɛba no saa no, mpɛn pii no, ɛsɛ sɛ mo a ɛsɛ sɛ mohyɛ wɔ nkuro nketewa mu no, na akwanya no ɛsɛ sɛ tikya Nni hɔ. Wɔn a wɔwɔ nkuraase no nyɛ atikyafoɔ no nyɛ dɛn? Yɛnkyerɛ wɔn adeɛ. Ne saa nti sɛ wobisa me sɛ me ne aban yɛ adwene wɔ saa nhyehyɛeɛ wei ho a, mɛka sɛ aane, me ne no yɛ adwene. Ɛfiri saa kwan sɛ first no yɛyɛ no no a, ɛbɛma yɛanya akwanya afa atikyafoɔ dɔm ahyɛ nkuro nketewa mu na wɔn akɔyɛ adwuma de aboa ma nwomasua atumi apagya na akɔ n'anim. Me nuabaa. Okay, nti eh, wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɛnkane no yɛde obi kɔ eh, sɛbio Ekuraase a, ɔnkɔ. Ɛnna nipa ti ne sɛ. Aha, ei, lai, aha. And this is the kitchen of the na ne fa wɔn no. Ɛno deɛ wo na wo pɛ adwuma ɛna ɔba. Sɛ wɔbɛ yi no. Owura Michael, mepakyɛ wo nante anaa? Asɛ still na line no nkɔmmɔ no ɛdɛ paa nso emu breki paa. Yɛnte wo nka sɛ ebia wobɛtumi de phone no abɛn w'ano kakra ɛwɔ akyiri. Na ɛdi nkɔmmɔ so. Na me na meka sɛ pastor sɛ meka ne sɛ. Ah, ɛyɛ a ɛyɛ a la but mɛbakyɛ mbakyɛ kasa. Me se. Aha. Saa bɛ no a na aban ɛma akwanya ma district directors ne sɛ bɛ teacherfoɔ no. Saa mmerɛ no na wo na wo sɛ wo sɛ wopɛ adwuma wɔbɛto waba wɔwie sukuu wo sɛ wopɛ adwuma. Wopɛ no, director no na ɛbɛkyerɛ wo sɛ okay sɛ wode wopɛ adwuma deɛ a woba kurom ha a ɛɛ ebia kɔfrɛ anaa ebia ɛɛ nkwae ase ɛhɔ na kwan da nti sɛ wobɛkɔ deɛ ɛhɔ na ɛde wokɔ akɔto na wagye atum sɛ wobɛkɔ nti ɛma ɔbɛtena yɛ ɛno na wokɔ hɔ na yɛmmisa sɛ yɛmmisa ho question ɛne yɛnyɛ ho adwuma wagye atum sɛ ɔbɛkɔ ne yɛde wokɔ na ɛnnɛ no ɛba yɛ sɛ director general nko ara na ɔho kwan sɛ ɔsan mɛlɛ no yɛde sɛ bɛma tikyani no afiri Nkran wowɔ hɔ a na ɛsɛ sɛ Nkran aba sɛ yɛde wo akɔ akɔto sukuu A anaa B sɛ ɔno yɛ Eh, Owura Michael, mepakyɛ ma yɛnsa mfrɛ wo biom na eh, nkɔmmɔ no ɛdɛ nso no yɛnhyɛ da nte wo nka yie. Abusua, yɛne Michael yɛ a wɔno ɛna ɛyɛ secretary ɛde ma CISOs wɔ Nkoranza Municipal Education eh, Bunu East. Ae, ɛna yɛne no retwetwe nkɔmmɔ de afa nhyehyɛeɛ a Asɔeɛ hwɛ yɛn nwomasua ho nsɛm so, mekyerɛ Ministry of Education, wɔn de aba a wɔkyerɛ sɛ mprempren deɛ aban no nhyehyɛeɛ a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no, akyerɛkyerɛfoɔ a yɛpostu wɔn ma wɔn kɔkyerɛ adeɛ no, ɛnnɛ no yɛde ba district level na atumi aboa. Okay, nti ma me nsa nkɔ ahoma no so biom na me ne Owura Michael. Aha, mepakyɛ wotumi nka? Tete nka paa. Okay, nti mpakyɛ yɛntoa so. Okay, sɛ wo tumi nka deɛ. Aha, sisi adeɛ, sisi adeɛ emu yɛ. Mepakyɛ yo. Deɛ na meka ne sɛ. Aha. Ɛmɛ na na atwa mu no, na aban no ma akwanya ma district directors na na ɛfɛ foɔ. Aye. Enti saa mmerɛ no, na sɛ yɛpɛ tikyafoɔ ebia yɛde mo kɔ nkwaeɛ ase na yɛde akɔ nkwanza bi na mebɔ din ɛtumi a mepɛ mede nkwanza deɛ na ɛyɛ example anaa yɛde wo kɔ ebia ɛɛ makyiri mabrɛ anaa dakoa no ɛhɔ na abɛnya da nti director ɛfa nipa no a onim sɛ menya tikyafoɔ nsia ɛwɔ bɛboa no nti mefa tikyafoɔ mako mako nsia de wɔn akɔ bɛboa no ebia ɛɛ bonkuru ehia tikyafoɔ ɛnan Nti aban ma makwanya sɛ mefa tikyafoɔ adwuma nti na mayɛ kɔkɔɔ kɔ na sɛ ɛbɛwie akyi no na vacancy so a ɛyɛ na akwanya deda hɔ sɛ tikyafoɔ bɛkɔ mu no na director no afele saa akwanya no nti ɛma wɔn yɛ adwuma wɔ hɔ de boa na mmerɛ ɛkɔbaa sɛ nhyehyɛeɛ no ɛsesaeɛ na afei aban ɛma yɛ tikyafoɔ no aseɛ fi sɛ nkrafoɔ no nhyɛ da nnim sukuu a ɛwɔ ha a ɛhia tikyafoɔ yie. Nti nipa no bɛba no na biribi gyina no sɛ yɛde wo rekɔ ebi a Techiman RC anaa ebi a Kɛntɛn MP. Nti already atikyafoɔ wɔ hɔ dada. Nipa dada yɛ yɛ yɛ. Um, yɛbɛsan so afrɛ no na asɛ nnɛ deɛ line no nhyɛ dɛ ndi mmoa yɛ nti abusua yɛne owura Michael Mensah ɛna ɛdi nkɔmmɔ no yɛ secretary ɔno a na asa aba soɔ no okay nti ma ma menkɔ ahoma no so biom na mene owura Samuel Osei Poku political lecturer ɛwɔ eh, Kesben University na yɛndi nkɔmmɔ anwummerɛ yi eh, ɛmfamfa nsɛm bi a ɛkɔ so okay nti eh, owura sɛ wote me nka a memoadwo mo akɔ aba aba so mpa so mepatwɛ wo ho yɛ deɛ. Yoo yɛda ase anwummerɛ yi. Wei deɛ tiawa. Eh, ma yɛnhyɛ aseɛ mfiri Koko Akuafoɔ eh, ɛhɔ side no. Ɛnɛ Domkuma no aba abɔnten a wɔn de soboɔ ɛbɔ aban no so wɔ no ɛna ama akuafoɔ tɔ nkoko a wɔn anya sika. Sisi a mepɛ sɛ mebisa sɛ saa sɛm no a ɛkɔ so akuafoɔ no kyɛ sɛ eh, krakyefoɔ bɛtɔ koko a yɛnyɛ sika ne adeade no, yɛbɛtumi de soboɔ no abɔ aban anaa? Oh, mekyɛ difoɔ ɛmu sɛ so akrakyefoɔ no ayɛ wɔn ho middlemen wada se through koko marketing ɛyɛ nti no sɛ akuafoɔ no bɔ soboɔ bi deɛ a ɛfa baabi no ɛbɛtumi aka sɛ aban nhyehyɛeɛ na ama wɔn no aba abɛgyina bɛyɛ sikafoɔ a wɔtoto kokoo no ama no. Okay, okay, nti ɛɛ eh, mebatwɔ mete wo nka yie a wo se akuafoɔ no bɛtumi abɔ aban no soboɔ? Ah, wɔbɛbɔ no sɛ wɔn wɔn ɛnam aba no so ti wɔn na ɛyɛ saa adwuma ɛna wɔn asafo adwuma nso na biribi nkɔ yie a wɔn asa ne bie mu. Okay, nti eh, wohunu sɛ deɛ mpa nti na ama sisi akuafoɔ yi esua a wɔn kyerɛ sɛ sika mba, wɔn tɔ nkokuo na wɔn nyɛ sika, ɛdeɛn na asi? Oh, me a me ne wo kasa papa yɛ okuani aka sɛ na nhyehyɛe no wɔ mu ɛtɔ da bi a yɛ a na ɛyɛ asetema a ɛmɔbɔ ma akuafoɔ no because ɛɛ kuani no bɛbrɛ ne ho saa sometimes ɛduro kɔ de koko so no ɛkɔ akɔyɛ sɛ ɔnkɔ nkoko krakye na ɔma ne sika na ɔmfa nko ne koko so na koko ne ba a na ɛɛ ɔde koko no akɔte ka ne na wohwɛ nneɛma ɔmo fa mu ansa na saa ɛɛ ka no ɔmo nsa aka ɛna obi wɔ koraa nso a ɔkɔkari ne koko koraa na ɛɛ sɛ yɛ a ne nsa bɛka ne sika no so koraa nso na ayɛ asɛm bebree nso so ɛyɛ illiterate ɔmo farmers no nkyerɛ wɔn kɔkari ne koko sɛdeɛ wei machine ne scale ne ɛyi no ya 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 sɛdeɛ ɛyi na wobɛwie na krakye no koraa wɔ sika kyɛn ɛɛ farmer no. Okay, eh, yɛda ase ɛwɔ hɔ nom but mepɛ sɛ. Sɛ wo nansɛ menim sɛ bi a wate a, Abibire mu nyinaa wɔn kɔ nhyiamudie yi a wɔn de ato dwa sɛ yɛwura Cassiel Ato Forson yi a wɔno na ɛyɛ Ghana yi futusanfoɔ, wɔno na wɔn bɔɔ n'aba so 2025 sɛ wabɔ ne ho mmɔden ɛba no sika ntotoeɛ wɔ ɔman mu a economy ankasa ankasa wɔ ɔman mu no ɔbaeɛ nneɛma atumi asesa nti ɛnam so ma Africa Development Council foɔ ADC wɔn bɔ n'aba so. Menim sɛ bi a wate saa asɛm yi a wode sɛ saa abasobɔ yi ɛsɛ fata no anaa? Oh, nipa deɛ deɛ fata no ne aka. Atofo sɛ ɔyɛ adeɛ wanyɛ mu deɛ ɔbɔ ne ho mmɔden wɔ sɛdeɛ ɔhyehyɛ economy no anaasɛ ɔman no sikasɛm no. Abasobɔ deɛ ɔhu na adeɛ a ɛbɛfɛ wɔ no nkora sɛ ɔbɛredi budget a mmerɛ biara no si fam ɛkɔtie deɛ temamufoɔ no ɛhia ansa na ɔde abɛyɛ budget. Ɛba saa a, ɔn sɛ budget no ɛyɛ no nyɛ yɛnyɛ mma abankɔfoɔ, yɛyɛ ma temamufoɔ no kwan yɛfa so tɔ pɛ kwan yɛfa so di dwa, cost of living, day to day ɛyi. Nti sɛ onya finance minister obɛtumi asi fam akɔ individual stores ɛne ordinary kiosk owners na wɔde ayɛ ne nhyehyɛeɛ a, ɛno ka ho bi na mehu te sɛ ɔrebɔ ne ho mmɔden. Na asɛm kakra a mɛka ne sɛ, mpanyinfoɔ sɛ yɛka mpo bi a yɛka hɔ po akyakya sɛbi so wei a asate sɛ no ɛbɛyɛ a na ebi ati mu sɛ na afei scandals nso ahyɛ ase ɛba. Ɛno na mɛsɛ sɛ ɔbɛhwɛ ne ho yie wɔ saa kwan so that ɔnkɔsua nkwanhyia biara berɛ a ɔredi saa adwuma yi a yɛrebɔ n'aba so. Nti aside yɛ sikasɛm ntotoɛ, biribi foforɔ bi ka ho bio mu a wofiri sɛ saa basabɔ no ɔsɛ fata anaa? Oh, sɛ mennu yɛ nyina ani tua sɛ wohwɛ former finance minister ɔte so na aba no na ne ne nkurɔfoɔ a ɔno na ɔmo gu man no asɔre atia no because sɛ ɛkwan bi a na ɔfa so yɛ ne nneɛma, contract wei wei wei, na ɛntwa yie. Baako a ɛyɛ yɛn nua bɛrima ato hɔ se baa yi, ɛyɛ den sɛ wobɛte sɛ wayɛ biribi a ɛte saa. So nti no, megye di sɛ ne nyinaa integrity level no wɔ soro. Ne nyinaa ka ho bi na ama saa ekuo no rebɔ n'aba so. Na ɛsɛ fata so. Obi a deɛ ɛyɛ a yɛmmɔ n'aba so. Mpɛn pii no, yɛn a na yɛpɛ sɛ yɛbɔ nipa no akyi kyerɛ sɛ wayɛ papa na yɛrebɔ n'aba so. Okay, Owura Samuel, anwummere yi yɛbɛda ase ne nkyerɛmu a wode ama yɛn. Ɛwiɛ, nipa yɛne ne kasa yɛ yi yɛ Owura Samuel Osei Poku. Ɔyɛ political lecturer ɛwɔ Kesben University, ɛna yɛne no di nkɔmmɔ ɛde afa yɛwura Cassiel Ato Forson ɛnɛ ɛbibire mu a wɔn mo abɔ n'aba soɔ sɛ ɛba no soafoɔ a ɔhwɛ sikasɛm so a Ghana odi mu ntintiman paa, wabɔ ne ho mmɔden nti wɔn abɔ no aba so. Na afei kooko akuafoɔ a wɔn ɛrebɔ aban no soboɔ ɛsɛ ɛnɛ kooko no yɛatɔ nso yɛ ntua ka nti wɔn nso no gu gyam, nneɛma nkɔ yie ɛne ade, ɛna yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ ɛde afiri hɔ nom. Nti ma yɛntoa so wɔ studio bi. Na afei Shaggy, na ansa na yɛkɔ akɔfa course na me ne brother ɛkasa ɛde afa reshuffle a ɔmampanyin John Dramani Mahama kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ sɛ nkurɔfoɔ ministers ne CEOs bi wɔ hɔ nom a wɔn mmɔden bɔ no nhyɛ da nso ani ɛne adeade, na yɛdi nkɔmmɔ, brother akyerɛ n'adwene kakra. Wo nso adwene kyerɛ wo ho ne sɛ? Ɔba amame no ase wɔn sɛ yɛka reshuffle a, me no me tumi no me hu ne sɛ ebia nipa no mmɔ ne ho mmɔden eti na ebia yɛ yɛyi no afiri baabi a ɔwɔ ɛde no akɔ baabi. Ebia na aban no ne nhyehyɛeɛ mu no ohun ne sɛ wei aba ɔbaayɛ deɛ obetumi ayɛ no wayɛ, but me nsesa no mfiri hɔ. Even kura eti yi obi firi sector bi di obi kɔ sector foforɔ, nti nye sɛ bia nipa no ebia bibi papa bi nyɛ den ɛnni ne mu nti ɛwɔ sɛ aban no yi nipa no yɛ na den sɛ mfiri hɔ. Ɛyi n'ano yi koraa, ɛyi IGP nso yɛ reshuffle. Ɛno no oyi wo firi aha na ɔde wakɔ sa ha. Ya, saa na ɔyɛ no. Very good. Ɛno no ɛma yɛ hu adeɛ ɛwɔ mu ankasa sɛ wohwɛ yɛ former education minister yɛwura Adutwum, ɔhu sɛ na wɔyɛ yɛde no bɛyɛ former energy minister bɛbɔ a ɛna na Napo mom yɛ education minister. Yeah, na Napo yɛ education minister. Very good, but yɛyii Napo firi hɔ. Napo firi education no ɛde Adutwum kɔhyɛ education no, yɛn nyinaa yɛhu difference. Wɔn sɛ ade no teɛ, ɛno nkyɛ sɛ biribi ne ɔmu mu o ne, but obiara wɔ deɛ a obetumi ayɛ den. ayɛ anaa obiara wɔ deɛ asɛbe ɔbɔ ho mmɔden. Nti reshuffle wɔn nanu meka sɛ mo sɛ President Mahama sɛ 2028 sɛ n'amamuo no nkɔ awieɛ no na Ghanafoɔ akonta yɛ, Ghanafoɔ yɛ bɛbu no sɛ ɛbɛkɔ yi a, na egyina wɔn a wɔapɔnkye wɔn mo yɛ a wɔde wɔn di dwuma sisiɛ yi. Saa papa yi a ɔtete nkurɔfoɔ yi di sɛ dede bi a ɔde ntumi kɔ kɔɔto yi. Ɔsi nkɔ papa ɔyɛ dɛ. Ɔtete nkurɔfoɔ yi dede bi a ɔde ntumi kɔ kɔɔto yi, Attorney General, right? Attorney General. Every day, every day, adeɛ bɛkyi biara sei, adeɛ bɛkyi biara sei, adeɛ bɛkyi biara sei, but nhu ade pɔtee yɛ a Ghanafoɔ ahwehwɛ no, wonhyɛ no hu sese kora nanom bisa m sɛ saa owura team wo sɛ hwan hwan yɛ. Owura no. Ɛwɔ yi. Yɛn ti ho asɛm bi mu. Ɔsɛ ade no si deɛ. Ya ɛba yɛ gidigidigidi ba ya. Gidigidigidi, hwete hwete saa. Angosi aga. Na agye agu ɛnti saa nipa wɔ no yɛ resafo no a ɛyɛ because Ghana fo pɛ hwɛ. I am telling you sɛ NDC second coming wei no, President Mahama second coming wei no, nneɛma a amanfoɔ expect no, ɔbaa yɛn hu baako koraa o. Hope sɛ people are expecting much from President Mahama because of sɛ wabɛyɛ former president a wasan aba, nti yɛ expect much afiri ne hɔ. Na Ghana ni biara o, Ghana ni bi expect much ɛna afiri ne hɔ. Nti ɛwɔ sɛ wɔn a wafa wɔn ɛde wɔn bu ɔman no o, make sure sɛ all the time nneɛma ɛda yie. Ɔhwɛ na sɛ wo nneɛma a woyɛ no, baabi a woda no ɛhɔ no mmoa wo a, baabi a wohwɛ bɛboa no, ɛsɛ ɛde wokɔhyɛ wo na ɛyɛ kama. Hwɛ, hwɛ, ɛde sɛ transport minister yi, wode hwɛ abrabɔ paa wɔbu no kura yi mu. Ɛnɛ fuel bɔ yɛ sɛn? Fuel yɛ 9.99 mɛboa wọ́n dẹ̀ mẹ́fà ní 10 cedis per litre. Let me take 10 cedis because some of the pumps will check here ɛyɛ 10 cedis, so let me take 10 cedis. But bisa ho sɛ lorry fare ɛbɔ yɛ sɛn? Ɛnɛ wofo okada, okada firi ha kɔ a, wɔsɛ megye 20 Ghana. The fuel litre o is 10 cedis. Ɛdɛn na transport ministry no, ɛdɛn na wɔn yɛ afa ho? Nti wɔn sɛ wode wano bɛka sɛ ade no wɔ hɔ, but nipa no wɔ society no mu no, ade nipa no wɔ ɔman no mu no, ɔba ade no onye ade no nya impact bi a ɔyɛ dɛn ɛwɔ ne so. So at the end of the day no, wobɛhu sɛ nipa no bɛhu ne ho sɛ, oh, money mu ayɛfo, petrol bu aba fam. But petrol bu aba fam no deɛ, wɔfiri a ɔkɔ mesedan lorry fare no ɛyɛ sɛn? Sunwan no ɛyɛ sɛn? Anka no, ɔba no yɛte petrol so a, yɛn nyinaa ehu sɛ ɔmo yɛte lorry fare so. Yɛto petrol mu a, na yɛato lorry fare mu mɛbɔ a. But bisa ho sɛ papa yɛ ɔyɛ minister yi, transport minister yi yɛ a wɔda screen yi so kamakama yi, bisa ho sɛsi a sɛ ɛdɛn deɛ bɛ paa na sɛsi a ɔyɛ ɛde aboa ma driverfoɔ a sɛ bibi mo ebu nkurɔfoɔ fa so no? Wokɔ kɛ driver de bi di sɛ potholes kwan so, okay, wote aseɛ? Wɔsɛ potholes wɔ kwan so na ne potholes wɔ kwan so de na sɛbisɛbi o, yɛto mu a woto mu no wɔn. But ne nyinaa no ɛyɛ nhyehyɛeɛ. Me driver ni a, wɔn blame driver ni. Ghana ni ankasa ankasa no, ɔno no ade no sɛ wɔn so na ɔnyɔ. Saa na Ghana ni teɛ. Nti wɔn no ade no yɛto mu na ɔbɛto mu baasa yɛte so a, ne boɔ no gyina deɛ gyina naa. Wobisa aho saa asɛm no ɛnɛ, bisa ho sɛ nanu na mibisa. Meka kyerɛ madamfo bi sɛ asɛm a maka ne ha da, me nsa aka ne nɛ. Hwɛ, ɔmo atete private schools no na ɔmo sɛ ɛmo boɔ ɛkɔ soro, anwa boɔ ɛkɔ soro, fuel ɛkɔ soro, nti canteen no yàtò ampa so na Ghana ni bi anim sɛ ade no yɛ dɛ ɛkɔ soro because na petrol ɛne nam something somewhere 14, 14, 15, ebi ɛkɔ bebree ɛkɔ du 17 per litre. Ɛna drop yɛ aba somewhere 14 ne 13 o, sɛ bibi saa. Ɛmo no a na yɛtɔ ne ebi a 4.85 million no, ɛnɛ saa mo no nenam two two 250, 300. Àwọn na yɛtɔ ne 1000 no, saa awa no ɛnɛ ate aba fam. But bisa ho sɛ saa aboɔ no a na wɔn gyeɛ no, wɔn mu sɛ fuel, ɛsɛ fuel so koraa yɛ another example. Fuel no so koraa sɛ yɛ dɛn aba fam beebi tɔ sɛ saa canteen no, saa lorry fare no, wɔn gye ɛɛ ɛɛ awofoɔ no a Ɔmo de ɔmo ma kɔ school no, ɛnyɛ no ana ɔmo gye? Yeah, sɛ no a. Yàtí so ɛno no sɛ Ghana ni wayɛ nhyehyɛ yɛ ama na ɛno nti na ɔho aban amamu ankasa no, ɔbaa ministries no nti na yɛwɔ baabiara no. Yɛwɔ roads ministries, yɛwɔ education, yɛwɔ hwan hwan, yɛwɔ deɛ bɛn deɛ bɛn. Nti ɛno no kyerɛ wo sɛ ɛsɛ sɛ obiara yɛ adwuma na Ghana ni hu deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ deɛ ɔyɔ. Ɛnɛ people are praising Ato Forson sɛ wɔtumi aboa ma dollar ayɛ dɛ ayɛ stable, cedi na nya ahoɔden bɛ cedi na nya ahoɔden sɛsi ano. Ɔbaa, hɛ sɛ papa yi ɔda screen so a wɔyɛ roads minister no, ɛ ɛ wɔyɛ Transport. ɛ ɛ transport minister no. Honourable Joseph Bukari. Sɛ wɔanyɛ n'adwuma yi But a me kura mi wei wo de onye onye mi obi wɔ kora onim onim so wei na ɛyɛ minister because maame no ne deputy no, Wɔn yɛ mpɛrɛ hwɛ. Honourable Dorcas ɛyi Afotɔfi, Aye, aye. ɔno kɔ bɔ edwuma se ne papa me me Wɔde sɛ yɛ mpɛrɛ anim hwɛ, but wɔde obi kura enim sɛ papa yi na ɛyɛ transport ne minister. picture no mefa yɛ hwee, ɛna ne body no yɛ a wɔgyina so ɔbɛba ɔbɛkɔ ebi no mefa yɛ hwee, but ɛwo de gye adwuma no. But bisa ho sɛ ɛnɛ dollar no bɛ fam na sɛ ɛnɛ NDC ni communicator bɛtena radio so, NPP communicator kɔtena radio so, aban no ankasa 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 no ɛnɛ okɔ read the budget ama yɛ a na ɔka kyerɛ sɛ inflation aba single digit, aba deɛ bɛn deɛ bɛn whatever, na sɛ papa yi anyɛ n'adwuma yi a, ɔba ɛnfasoɔ bi ani so mɛpàtɛ bá kyerɛ sɛ ɛfasoɔ bi ani so because wobɛka ne oh wobɛka kɔgya parliament awuridi, yɛn nyinaa yɛ nim inflation aba, fuel obiara tɔ bi, ɛso ate, ɛmo ɛso ate, sugar ɛso ate, oil ɛso ate, but still prices na nkurɔfoɔ ɛde gye amanfoɔ no, ɔmo da so di bu nkurɔfoɔ kɔn mu. Eti deɛ na woyɛ afa ho aban no sɛ ɔmo akɔgye bosia meba bɛyɛ akwan, ebia o Techiman, ebia Techiman North mama mu ebia 10 kilometres of roads, ebia mama mu 50 kilometres of roads. Sɛ road minister no, road minister na wɔte hɔ no, ɔbaa, sɛ wankeka ne ho ampɛ contractors papa tí ɛsɛ mi ni yɛ o contractors asɛbi wɔn bɛtuma yɛ adwuma no, na sɛ wɔafa adwuma no ma wɔn na wɔn supervise wɔn mo ama wɔn anyɛ adwuma no a, bosia na yɛ kɔ bɔɔyɛ no ayɛ waste. Ɛno nti sɛ ministry no, ministry bi ɛda hɔ no, sɛ yɛhwɛ sɛ President Mahama hwɛ na sɛ onipa no n'adwuma a wɔyɛ no, ebia baabi a wɔhyɛ no ɛnyɛ hɔ ɛna obetumi ayɛ adwuma no yie a, quickly ɛsɛ sɛ wɔkyɛnyi no. Na deɛ ɛno ano wɔ so ɔbɛyɛ. Reshuffle deɛ, ɛno no ma waba no yɛ fɛ o. Wosɛ reshuffle ma waba yɛ fɛ paa. Ah, President Kufuor yɛ reshuffle 6 months to election. Hwɛ, Ghana yɛ yɛ ka wɔn a sɛbi ɔmo amamuo yɛ very successful a, President Kufuor yɛ baako. Woyi ne firi mi yɛ yie anaa mɛ bɔ Ghana ni bi aka all because of sɛ wodi agorɔ ne wɔyi wei ne wɔde wei akɔhyɛ ha ne wɔyi wei ne wɔde. Hwɛ, yɛ ankasa ankasa yɛ former ɛɛ ɛde sɛn deputy minister for education wɔn abɛkɔ amafo twumasi wọ́n sɛ wɔsan de ne kɔ energy, from education to energy. Wọ́n ti ase ɔde ne wura ha na ɔde wei wura ha na wafa wei na ɔde wei abɛhyɛ ha, but ɛboa ma na mamuo no timi yɛ dɛ ɛyɛ kama. Eti mi sɛ ɛnɛ President Mahama bɛyɛ reshuffle a, praise the Lord, ɛyɛ hallelujah. Hwɛ, you know what, you have people a ɔmo wɔ fam sisi a, hwɛ, ɔmo bɛtuma yɛ adwuma no even better better Oh, better ɛne deɛ and sɛ better than bebree. nipa bi ma sɛbi sɛbi ɔmo anya akwanya sisi yɛ a ɔmo wɔ hɔ a ɔmo yɛ adwuma. Eti sɛ woyɛ regional minister, President Mahama appoint you as a regional minister, ti asɛm ni yɛ o, regional minister na regional minister o ti region num na aban no ɛde ama contractors adwuma a wɔn yɔ, na sɛ o regional minister no o ntumi ɛ ɛ ɛ ɛ monitor wo MMDCs no sɛ wɔn hwɛ sɛ wɔn bɛyɛ adwuma papa a, na sɛ nɔɔsɛ sɛ wode bɔ ɔho safo na debi akasa tenten a, Dabi dabi. at the end of the Ɛne day no, office tena. ɔma aban no ayɛ dɛn? Wɔn nso Ato Forson bɛ force, but Ato is forcing, but the region ministers It's not forcing. Is not forcing. Wei ɛka baaba no. Nti sɛ na adwuma no ti o, wokyɛ sɛ ma meka ne yɛ, hwɛ, MMDCs ebi mu ɛ office tena ho aa, office tena de bia wɔte hɔ wɔde abusua panyin na wɔdi asɛm. Ma membɔ Bono East Regional Minister, Honourable Francis Owusu Antwi aba so. I think sɛ n'ani abere paa wɔ ne MMDC N'ani mmiri no. kura sɛ n'ani bere. N'ani abere because anytime biara me monitor no paa. Ɔba, hwɛ. Me monitor no. Hwɛ sɛ waban no bɛyɛ successful a. It's not about President Mahama no nko a wɔte soro hɔ no. Hwɛ, President Mahama wɔte Accra. So, ɔwɔ Jubilee House, but wɔni ha. Nti obesi dɛ hu deɛ ɛkɔ so Bono East? Nti wo a wɔayi wo ha no, nam sini no wo na wobɛm wobɛhwɛ. Yɛyɛ kwan, yɛyɛ kwan, wote ha, yɛyɛ kwan. Gutter na yɛyɛ no susa. Wonka. Nsuo tɔ a, ɛtwi fa nkurɔfoɔ so. Yɛto wura de gu gutter mu. Wote sɛ mmerɛ sɛ woyɛ sanitation officer. Na ɔmo deɛ. Are you getting my point? Wote sɛ mmerɛ sɛ woyɛ sanitation officer. Wote sɛ mmerɛ wo sɛ meyɛ urban roads engineer. Wosɛ ɔmo nyinaa wɔ hɔ o. Nti na sɛ ɔman no yɛahyehyɛ ne sɛ ɔkɔ department bi a, ɔmo wɔ hɔ o. Urban roads engineer, highway engineer, what engineer, but potholes wo yɛ. So if you're a regional minister na sɛ wo frɛ w'ani na sɛ wanyɛ wadwe sɛ wobɛ take action, at the end of the day no, it will go against your government. Wo government no bɛkɔ akɔgye sika biara firi IMF, hwan hwan hwan, ɛna Chinafoɔ de biara na Chinafoɔ bi sika, ɛna Chinafoɔ ama ɛdɛbɛ dɛbɛ de million dollars ne yɛbɔ din wɔ parliament ne yɛbɔ agye so, ɛne approve, ɔmo approve ne ntɛm na ɔmo approve na ɛda ma contractors, but contractors no, ɔmo nyɛ adwuma. Contractor bi a yɛma no adwuma for ebia 2 years so ebia ɔn finish adwuma na wɔyɛ no, ɔbaa aban no bɛtumi afiri power na adwuma no ɔnyɛ ɔfan. Government no bɛtumi afiri power o, na adwuma no wɔnyɛ fa. Nti in all no, yɛka saa asɛm wɔ yi a, yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ mɛdɛ maka asɛm no da bi a, mɛka sɛ Papa Mahama ɛmfa ho ne Bawumia a NPP foɔ yi no, NDC hyɛ berɛ hyɛ Papa Mahama nsa, ɛnyɛ candidate a ɔmode no bɛba, because ɔtoto nneɛma yie ɛma ɔman no sisi na kwan mu. Ɔhɛ, wonim deɛ nti a ma meka saa asɛm yi no, NPP lose election to Prof Mills. That is it, 2006 or 2012. Yeah, maybe. 2012. Yeah, bra. Hey. President Mills and Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Aye. Who never say lose by? Let me give you the reason. The reason is very simple. President Kufuor that time wrote and said one when energy minister was watching the minister. Tifu was so ti sɛ papa yi yɛ kɛ yɛ. Yɛn tifu wɔ so, yɛn tifu wɔ so, yɛn tifu wɔ so da. Ɔsɛ mi nti. Ɔmo kɔtɔ ɔba ɔba kɔ run off. Ɛhɔ ara na ɔte so na adaba ɔfɔ sɛ yɛn nkwasiafo. Ne yɛ sɛ wobɛtumi ayɛ ɛna na wonyɛ na wotwɛn wote aseɛ na ɛno ɛyɛ one of the reasons. Yes, me President Mahama yɛ adeɛ bi a ɔhun obi a wɔyɛ ayi bi a wodu ani tu fam a wotumi study mu sɛ mehu sɛ n'appointees no, wɔde youth na wura mu mɔ eti ɔresɔso wɔn in a way. Because ɔntena hɔ mma kate bɔne no Dabi. ɛmbɛsɛe papa no nyinaa. Wode hwɛ orumanfoɔ no ɛwɔ mu na hwɛ mmeranteɛ no ɛwɔ mu no. Ɔmanfoɔ wɔ mu hɔ. Just do just calculate well. Hwɛ Ato Forson, very young. Hwɛ ayi papa na ɔyɛ ayi no, wɔyɛ transport minister no. Honourable Joseph Abukari. Ɔhwɛ bi fie Bukari. na hwɛ adeɛ system pɛmɛ yɛ. Ɔno nso Just yɛ do this young Ghana. Comparison. Ɔno yɛ young Ghana. Wɔn na ɛwɔ young. Comparing Ato Forson and then. Compare Oh, wɔn mmienu okay. na hwɛ Ɛno sɛ adeɛ. ɛyi Honourable Joseph Bukari ɛyɛ older than Very good. Ato Forson. Wɔn de mi twa mi twa mfonyin bi, wɔn deɛ wa a wotie na bɛte aseɛ, mi bɛtɛ mi kyerɛ mu awie, wɔn na bɛtɛ mi kyerɛ no. Hwɛ sɛ mi ɛ sɛ Sammy Gyamfi, Sammy Gyamfi supported the bank ɛ Bank of Ghana very well. Gold Because board. it came to- yɛ ba yɛ gold na obi a na wɔbɛtumi aka sɛ Sammy Gyamfi ɔnyɛ nneɛma yie, apart from sɛ amanfo kasa yɛ sɛ yɛ sika bi ayira na gold yɛ mi saa nneɛma a ɔnsɛm yɛ keka no, either is true or not no, yɛn hyɛ no nya concrete evidence bi anyina so. Ɔsɛ Nti no IMF fɔ kora ba abɔnten bɛkɛɛ. Mɛ na meka sɛ yɛnya concrete evidence bi a yɛbɛka sɛ yɛde ɛno no gyina so aka sɛ kyinkyerɛ sɛ megya fi nyɛ n'adwuma yi. Mbata wate aseɛ, but mebɔ minister bi so di akyerɛ wo a, ka mebɔ baako bi aka ho. Oh, bɔbɔ bɔbɔ yɛ tie. Na de compare wɔ mo wahu. Enti ɔwɔ hɔ a ɛsɛ President Mahama yɛ reshuffle kakra. Me ne 4 years ɔwɔ sɛ aka 3 years, afei na wayɛ baako, next year na wase ayɛ another year na wase ayɛ na wa resource youth no wɔ abirɛ ɔmo yɛ adwuma o. Yɛ sɛ bi a ɔmo te hɔ a, ɔmo bɛ sika gu moto mu o. Meka sɛ ɔmo resource wɔn a, resource no nyɛ sɛ bi a ɔmo kɔfɛ sika mu gu moto mu o. Ɔ resource wɔn na ewu sɛ yɛbɛhu sɛ ɔmo ayɛ adwuma pa. Eti next time bi a no, ɔmo bɛ pere biribi a, party no ni problem. But sɛ wotenatena hɔ na yɛ de inflation ɔba single digit, ɛyɛ de bɛ deɛ bɛyɛ ayɛ sei, ɛyɛ na ho ahoa yɛ sei, na sɛ lorry fare deɛ mitua na mitua a, mi yɛ mitua mo sɛ na mekɔto aba no. Mi a maburo yɛ ntɔ no. Mi a maburo no yɛ ntɔ no. Mi a na mɛkɔ akɔto aba no. Mbata wate aseɛ. Hwɛ biribi te sɛ eh, education sector na yɛka no. Adeɛ a Haruna Iddrisu education minister yɛ no, ɛyɛ very excellent. Asɛm no nyinaa ne sɛ sɛ mini ɛɛ ɛde sɛ ɛɛ yɛ wobɔ tɛkyima a anaa wokɔ npraza a that ɛɛ ɛɛ municipal education no director na ɔwɔ no education director na ɔwɔ no ɔno n'anim sɛ ebi a mɛsɛdan sukuu AOB ehia teachers wei ɛnu nti no yɛ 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 yɛnfa atikyafoɔ akyerɛkyerɛfoɔ nfa wɔn yɛ den nkɔ okay but wote hɔ ara na yɛyɛ ade no wɔ Accra hɔ soro hɔ Ministry of Education pa ne yɛato nipa no de no atwene ha ɔde bɛduru na ɔbɛhu ɔse menkɔ ɔse menkɔ sɛ adeɛ no ɔnkɔ because ɔse ɛhɔ yɛ dɛn ɛhɔ yɛ akura Meanwhile so wonim hwɛ ɛno bɛtumi akɔ schools bi mu yɛtiefo bɛtumi adi adanse akyikyafoɔ a mutie yɛn ne ayi sɛ meboa a wobie wo line no a ɔmo ɔmo mfrɛ na ɔmo nka sɛ meboa wobɛtumi akɔ school bi mu atikyafoɔ a ɛwɔ hɔ ɔbaa ɔmo dɔɔso sɛ twem the same ayi na o tɛsi ma ha yi a wobɛkɔ school bi na tikyafoɔ ɛwɔ hɔ bebree ɔmo boro even koraa no adekyerɛ no koraa so but the same school na bi wɔ Techiman area ha baabi a bɛsan kɔ no na tikyafoɔ wɔ hɔ no ɔmo lack teachers ɛno ti saa mena education minister ne ka no deɛ ɔba ɛyɛ excellent. Okay. Eh, meda se meba ma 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 menkɔtɔn adeɛ mmra ma menkɔ 21st clinic hɔ no mmra ɛnkyɛ 5:15 na abɔ awie mebie phone lines no ekuafoɔ yɛabobɔ ekuafoɔ deɛ so na teachers foɔ so yɛabobɔ so ɛne adeɛ yɛabobɔ nneɛma bebree so nti eh, ma me announce phone numbers no na mo twerɛ nto hɔ me me wie metɔn adeɛ no wie yɛ a na kyerɛ sɛ mebie phone lines no atum no no number no yɛ 0597 994 994 0597 994 994 anaa 0509 438 461 0509 438 461 mesan si so bio twerɛ to hɔ nom anaa dial fa to phone no so menya tɔn adeɛ no wie yɛ a na kyerɛ sɛ ɛɛ yɛba abɛkasa ɛwɔ phone so 0597 994 994 0597 994 994 anaa 0509 438 461 0509 438 461 wei ɛne studio lines a yɛde bɛdi nkɔmmɔ na nnwuma yi ma memfa seda ɛma 21st clinic sɛ abere biara wɔn ɛbɔ mekyi abrane maka kyerɛw sɛ ɛba no sciatica yadeɛ deɛ a sɛ woankɔ 21st clinic ankɔgye wayɛ asa a na kyerɛ sɛ ɛka baaba no mesrɛ wo woto ase ntin no ɛno ho asɛm na mekɛn ɛno na ɛyɛ sciatica yadeɛ no ebia wonnim to ase ntini a ɛfa woto ase ɛkɔ wo nan ase no nti na ɛwɔ hɔ no sɛ nkɔfoɔ ahyɛ ase frɛ o patro mesi ma mentɔn adeɛ no nwie nti mewie a bɛpeke ɛyɛ a ɛtwetwe wotu na yɛ ɛnyɛ yie mesrɛ wo ɛno na ɛyɛ sciatica no nti wadaroma ɛba no sciatica yadeɛ deɛ a ɛyɛ 21st clinic ɛnyɛ sciatica nko a ne yɛsɛ o yadeɛ biaa yɛ ɛwɔ din ɛma yɛsɛ tu aseɛ ma no yɛ yie deɛ ɛne yɛ 21st clinic woba a yɛbɛsɛ tu aseɛ sɛ yɛ stroke diabetes asthma ulcer kooko ɛne hepatitis ne nyinaa no wode ba yɛaso ɛyɛ a yɛbɛhwɛ na yɛtu aseɛ nso ɛde ama wo. Yɛwɔ 15 branches across the country nti Ghana ha deɛ yɛ branches no ɛdɔɔso ɛyɛ baako baako 15 nti wowɔ baabi na wotie me ebia wonnim baabi a wobɛnya 21st clinic a Tɛkyiman ase yɛwɔ ha Nkoranza wobɛhu 21st clinic wokɔ Kumase a wobɛhu yɛn Accra Dɔma Takwa Takoradi Sunyan yɛdɔɔso o medɔfoɔ nti gye number no ɛyɛ a na wafrɛ doctor na wɔne doctor adi nkɔmmɔ ɛwɔ 0503 0504 050 311 311 0540 311 311 mesrɛ wo ma me nsan si so biom 21st clinic number no a wofra wofra wobɛnya doctor no ɛyɛ 0540 311 311 0540 311 311 wei ne number 21st for wofra wobɛnya wɔ me afei ɛkwan na bɛdam mebie me phone lines no number no okay ma memfa me first caller eh. Hello, good evening. Nua ba yɛ asantewa wɔ Nyame asomdue na ɛnka wɔ. Ɛnka wo agya. Mpakyɛ mo ho te sɛ. Awurade na dom yɛ ho yɛ na wo nso ɛ. Mpakyɛ nso ho yɛ paa. Mame sɛ Nyame nhyira mfom adwuma wura. Amen. Ne Amen. bi nkyɛw no producers ne crew no nyinaa. Amen. Na incoming national chairman mɛsrɛ PP John Boadu ɔno mo bisa ɔko sin. Na dɔsɛ ɔmo no wɔn nso sɛ nyampa no paa. Na mɛtoboko frɛ mpɛ na po mɛsrɛ. Ɛɛ kakra meka sɛ koko yɛ koko nko ne yɛnto. Aburo nso saa ara. Wobɛkae yɛn nua bɛrima Derek Eric Opoku ɛna kooko kɔ soro ɛna yɛma mo six something something thousand dollars. Ɛyɛ sɛ kɔsi ankɔsi kɔda nkɔda. Okay. Aburo koraa the same thing. Wei na mɛsrɛ Ghanafoɔ ɔma ɛyɛ ɔmampanin a wɔbɛ no ase asɔre no. Okay. Mediafoɔ mo yɛ nyinaa mfie ho hyɛm na mo mo nkyi dɔm mo de ka bɔ akyi dɔm dada. Okay. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ 2020 29 Ghanafoɔ de bɛn bɛhyɛ nsɛm ɛnka akyi o. Akyea mu akyea mu ɛsɛ bɛ nyinaa dɛ Nyame yɛ adom yɛlɛte doctor yi mewɔ gyidie sɛ Ghanafoɔ de akonya no bɛsa ahyɛ ne nsam ama nneɛma pa ɔmampanin Akufoɔ de yɛ gye Akufoɔ yɛ na ɔmampanin deɛ ɔyɛ so ɔno nso ɔde bɛsie pia no doctor wabɛtoa so ama Okay. yɛakɔ anim mebɔ Okay. maba so Nyankopɔn nhyira bɔ no ɔna agye me nsa kɔsa so mekyia no meda ase. Yes, so yɛda ase. Hello, good evening. Hello. Good evening. Mpatwa din baabi afrɛfiri. Me nua yɛfrɛ me Kwaku Buadi Patriotic Voice bi firi Bikyem. Mpatwa yɛ tie o. Me nua ma me mmɔ w'aba so na menkyia w'atiefoɔ na menkyia Dr. Mahmood Bawumia Ɔbatampa ha Okumsi Yɛwura John Boadu. Me deɛ kakra a meka ne sɛ yɛbɛda delegate ase sɛ wɔn abɔ mmɔden na wɔn ato aba de ayi Dr. Mahmood Bawumia sɛ wɔnsan nni NPP anim bio na wɔmfa nhyehyɛe pa mmra. Me nua baa Ɛberɛ bi duru ma NDC foɔ sɔre ka aa sɛ kooko a yɛtɔ kooko yɛka no sɛ 3000 no ɛwɔ fam nti nka ɔsɛ yɛtɔ kooko 6000 7000 ne adeɛ. Wobaeɛ a woantumi ammɛtom. Wowie na kooko no nso a nkurɔfoɔ atɔ no. Me nua baa fii sɛ wɔ ani fii yei anaasɛ me nua wofi w'ani fii yei. Da bɛn na ate sɛ akuafoɔ akɔtɔn wɔn kooko? Na kooko wɔn kɔtɔn yɛ no yɛse yɛntua wɔn ka ama wɔn amfa anni buronya. Woahu bi da? Afe biara nka ɛno na akuafoɔ yɛ papa nom wɔn de gye wɔn ani wɔ ayi sɛ wɔn di buronya no na wɔn ani gye o. Ba aban wei nko ara aban papa baeɛ yi yɛse akuafoɔ yɛanya kooko sika no amma wɔn amfa ankɔdi wɔn buronya. Obi akari kooko October yɛnya ntuaa no ka. Enti da bɛn na yɛbɛtua no ka? Enti deɛ me nea meka ne sɛ NPP foɔ yɛnka yɛn ho ngum baako na yɛntaa eh, Dr. Mahmood Bawumia akyi na ɔma gye tumi na ɔmfa nhyehyɛe pa Yɛda mmra. Meda ase. ase. Yes, so yɛda ase. Hello, good evening. Good evening sir, madam. Mpakyɛ wo din baabi a wofrɛ fi? Mpakyɛ yɛfrɛ me Abɛɛ Akwasi, mekasa firi Abaase Kɔmfoɔ kurom. Ok, Abɛɛ a yɛtie o. Mepakyɛw yɛda ho ase na nnwuma pa deɛ ho bɔ na yɛta kooko akuafoɔ he a ɔyɛ a na asɛ bɛgya kakra mu a na hɔ ha yɛn nso paa. Mepakyɛw biribi a ɛte sɛ bayerɛ anaa nkonkonte ɔmfa nyɛ hwee yɛnnim kwan koraa sɛ sɛ yɛbɛfa so saa area hɔ Abaase Kɔmfoɔ kurom Adaprase Krɔbo ne deɛ ɛkeka ho. Yɛn nso yɛn adwuma a yɛyɔ no nti asɛ wɔn yɛ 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 lusu aban mu sɛ anka aban na deɛ koraa no bɛba a yɛn nso yɛn nneɛma bɛtumi akɔ ɛso Okay, saa. okay. Okay, yɛda ase. Hello, good evening. Me nuaba. Papa. Wo ho te sɛn? Awurade adom, yɛ ho yɛ. Mpakyɛ hwan na me ne ne kasa yi o? KBBB. KBBBB. Yee, Awurade wo number yi fa kyɛ me wate. Na agya wo nuaba. Mpakyɛ wo ho yɛ. Oh, me ho yɛ paa. KBBBB etie o. Brother Philip ne Shaggy ama me. Mpakyɛ yo. Na Brother Philip deɛ ɔsɔfodie no wɔ ne mu paa, ne nsɛm kan no ɛda hɔ ma ɔman no. Na Shaggy deɛ ne deɛ NPP kakra wɔ mu. Wɔka sɛ wɔyi mfiri mu. Saa wɔ ho. Wɔde NPP kakra wɔ mu. Mate, ɔsɛ NPP kakra wɔ wo kasa no mu. Mpakyɛ yɛtie KBBBB. Yiyi o, meda ase. Sɛ 2024 sɛ yɛkɔgye syndicated loan no, ɔmo kyerɛ sɛ 1.8 billion no dollars no ɔmo nfa ma yɛ, ɔmo ma yɛ 900. Aha. Nti ɛno no sɛ ɛnɛ kooko asɛm aba na nokorɛ ɛka bi ɛwɔ hɔ na deɛ ɛtɔ so mmienu ɔmo ɔmo kɔtɔn na yɛn tɔ a anaasɛ yɛnyɛ sika ntua ɔmo ka. Me nuaba tie asɛm yi yie o. Yɛn nyinaa yɛmmisa yɛn ho sɛ kookoo no 2024 no ɔmo tɔn anaasɛ ɔmo antɔ. Wɔn baako no no deɛ ɛtɔ so mmienu yɛn nyinaa yɛmmisa ho sɛ saa tɔm a na NDC foɔ yɛ campaign ɛka sɛ ɛsɛ ɛɛ Ghana aban a ɛyɛ Nana Akufo-Addo ɛwɔ so no ɔmo ɔmo 60 million no. Okay. Ɛyɛ nokorɛ anaasɛ nyɛ nokorɛ? Aha, ɛna nnɛ so wote hɔ yi, wo Google wɔ w'anim sɛsi a wobɛtumi anya cocoa price aba. Ɛsɛ fata sɛ yɛmmɔ ɔmo saa 60 million no. Ɛnɛ na ɛka sɛ yɛn nyinaa yɛbisa ɛho o, na yɛnhunu. Sɛdeɛ wiase no te kɔ Okay. na yɛmfa yɛn bibia ntoto yie. Okay, KBBBB, meda ase. Mm, meda ase. Mmerɛ no nti. Hello, good evening. Good evening. Mm, mpakyɛ wofrɛ yɛ firi? Um, sɛ na awura no. Ɔsɛ? Sɛ na awura no. Hwan wura? Awura no. Mpakyɛ odi o. Okay. Anwummerɛ deɛ maame yɛbɛkyɛ ma tiefoɔ nyinaa na yɛabɔ ma ba so. Inshallah mo bɔ adwuma. Ɛbɛkyɛ me mpanyinfoɔ Tekyima North yɛ maame wɔ Batampa MP na MC Adom Kwabena mekyia no na makyia KDBD ɔkasa wie sisiai. Me nua no Ghanafoɔ yɛnya aboterɛ ma President Mahama. Eh NPP foɔ mo wɔ biribi yɔ anka mo di kan yɛ no 80 years etwaa mu de maa Ghana foɔ nka nnɛ ka Ghana yɛ ni problem but mo atena ase abɔ aborɔ ɛnnɛ mo asɔre President Mahama aba ɛna Kwaku Atiafoɔ yɛ ntua wɔn ka Bisa ho sɛ wo finance minister wɔwɔ ɔhene fa ɛyɛ a mom frɛ wo finance minister na ɔmmɛbu akonta mfa nkyerɛ Ghana foɔ ɛne deɛ yɛbɛhu sɛ yes mo baɛ no bɛbu amammuo papa de ama ɔman Ghana wobɛhu sɛ wɔtwe adeɛ na ɔyɛ NPP ni yɛdeɛ yɛwɔ gyidie wɔ John Mahama mu ɛni nti na waba yɛn one year ni Wɔfɛɛ 5 million atorenkyɛm a ato ɔman Ghana wɔ cocoa sector hɔ no, ɛyɛ NPP foɔ mo na moatwa saa sa no ato hɔ nti yɛsrɛ mo nka mo ano ntom. Deɛ ɔgyedi sɛ John Dramani Mahama wɔfa yɛ akuafoɔ ɛdi yie because ɛbɛyɛ no nwanwa sɛ NPP ni bɛka sɛ nneɛma boɔ ɛɛfu nti no yɛnto aba ntia aban no a wɔte akonwa so no. Adɛn na mobɔ aborɔ saa? Moama Ghana ni bɛbi ahu sɛ mo tiri mu ɔhye na mobɛkyerɛ opposition akyɛ. Okay, yɛ so yɛda ase. Hello, good evening. Good, e good evening. Mpakyɛ wofrɛ yɛ firi hɛn anwummere. Good evening, me nua ba mpakyɛ wo ho te sɛn? Awurade adom o. Maame nkyɛ o, membɔ eh, sompafoɔ aba so. Sompafoɔ deɛ mɛkasa mo ne Ghanafoɔ adi no yie papapapapa. Sisi ara na mekasa wɔ Sompa Sunyani awieɛ ɛna maba Sompa Takyiman. Okay. Eh, me nua ba, eh, Ghana, Ghana, yɛbɛsrɛ yɛn nuanom NDCfoɔ sɛ ɔman no ɔmo twi breki kakra. Nea edi kan, Yɛwura Dɔkta Mamudu Bawumia, ɔɔkɔ nnaase asɔre, yɛmmɔ n'aba so na ɔmfa aseda nkɔma Nyankopɔn, yɛn nyinaa yɛbom ntaa n'akyi na biribiara ɛntɔ yie dwoodwoo, yɛn nyinaa yɛnka yɛn ho bom na yɛmfa nkɔgye tumi na deɛ NDCfoɔ ɛyɛ ɛne kooko akuafoɔ a wɔretwe kooko akuafoɔ wɔ fam no deɛ, me nua baa, wɔn promise a wɔn baeɛ sɛ wɔn bɛyɛ nyinaa, ne nyinaa ebie ne wɔn atumi ayɛ dɛ ayɛ. Wɔn nso bɛma kooko akuafoɔ bɛyɛ sɛ 6,500. Ɛnɛ deɛ wɔn de kooko no ba koraa wɔntumi ntua wɔn ka. Wɔn de kooko no ba a, wɔntumi ntua ka. Me nua baa, na nea wɔyɛ ne sɛ, Wode cocoa no kɔ a, ne yɛatwerɛ receipt ama wo. Yɛsɛ ebia wode 2 bags na ɛbaeɛ, wode 10 bags na ɛbaeɛ. Yɛmfa sika nhyɛ ano sɛ sika sei o, because wɔn ankasa wɔn nni gyidie wɔ wɔn amammuo no mu sɛ cocoa no ɛbɛkɔ soro anaasɛ ɛbɛyɛ dɛn, ɛbɛba fam. Wobɛkae a, yɛ yɛgye tom world market price ayɛ dɛn, aba fam. Na mmom atorɔsɛm a wobɛdi kyerɛ fɛn sɛ Ghanafoɔ no, ɛno na ɛnnɛ atwitwiri mo kɔn mu no. Saa ara na world market Crude oil kɔɔ soro a ɛmaa yɛ Ghana ha so yɛ deɛ kɔɔ soro no, NDC foɔ sɛ daabi. Ɛnɛ woka sɛ cocoa price no montumi ntua ka a, wɔn nso yɛ world market no price no ayɛ dɛn akɔ fam. World ma price no akɔ fam a, wo na wohyɛɛ wo bɔ. Ɛna ɛtua wɔn ka ɛ. Because wosuro, wompɛ sɛ wobɛtɔn no wayɛ dɛn wabɔ ka. Nti yɛbɛsrɛ Ecofan's aban ɛne ɛfrɛ no sɛ ɛɛ ɛɛ 419 aban. Ɔmo ntumi nyɛ biribi mma Ghanafoɔ nti Ghanafoɔ momfa mo ntoma mmɔ NPP ano, NPP na obetumi de ne nsa asi ne bo aka sɛ mebaeɛ no meyɛɛ wei meyɛɛ wei meyɛɛ wei ɛnɛ NDC ni onya kae a petrol aba fam, Okay, dollar aba yɛda fam ase, ɛnso yɛda no ase. wokɔ market a wokɔ market a inflation no me nua baa mewie no wokɔ market a inflation 3.8 no ɛnreflecte Okay. ɛnɛ adwadifoɔ ahyɛ aseɛ yɛ dɛ ɛɛconfɛse sɛ nneɛma boɔ yɛ den. Okay. Wode compare last year, last 2 years a, ɛwɔ soro ɛsɛn ɛnɛ na yɛsɛ inflation ayɛ dɛn aba fam no. Nti Meda ase. Ghanafoɔ, Meda. yɛni da hɔ, yɛni bie. Meda ase, ɔne Miss, Miss, meda ase. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening, mi nua mo adwene mpakyɛ wo yɛ dɛ. Bɔkɔɔ, wofrɛ yɛ firi anwummere. Ah, mpakyɛ fɛ fim kan na sagya driver ni sɛ mi yima. Okay, yima yɛte o. Na mo aba so na adwuma pa a wo bɔ ɛna me na sɛgi ase paa sɛgi na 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 ɔsɔ so ase. Mi nua ba nse sɛ mi ma no yɛ kyerɛ kwan yɛ wuru ma no yɛ yɛ twi pragya wɔn sɛ pɛtro aba fam ba yɛ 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 adwuma sɛ yɛ sika. Okay. Bi afɔ pragya no nipa yɛ pragya na ɔbɛ pa so ɔnam fam. Nso first na ne nneɛma bo ɔdene ba na ne wei bu wɔ soro so ne tumi so na yɛ sika so mɔ yɛn ayɛ ɛyɛ biribiara. Nso sɛ wotu pɛ yɛn wonya hwee. Okay. Nti korɔ no ne yɛkɔbɔ anaasɛ ɛnyɛ dɛ. Dabi korɔ no deɛ montumi mmɔ. Soso sɛ bɛntɔ wei kɛse sɛ bɛntɔ. Nti ɛbɛyɛ sɛ ɛso kɔ anyafo deɛ wobɛgye ne sɛ yɛpɛtuo bi akɔgyina kwan so. Oh, dabi. Okay. Okay, me nso meda ase. Hello, good evening. Good evening, me nua baa Nana Yaa Kaakyire papa bi. Oh, sister Debbie ni ana? Sister Debbie ni. Ah, oh, tu ate pacho. Ho ye. Me so me ho ye papa papa. Mm, enwumere ye tie o. Enwumere yi deɛ ɛyɛ Sompa Techimanfoɔ yɛ mama mo san sɛ anwumere program a moayɛ no mama akuafoɔ te baabi a wɔn yam retɔ wɔn kakra efisɛ deɛ ɛrekɔ so no obiara ntumi nka o obiara ka n'ano atom mo na motumi sekyere mo se ɛbɛka kyerɛ Ghana man nti n'ase nkɔma mo papapapa hwɛ ɛnɛ wo koko akuani tumi de ne ba ɛkɔ sukuu a gye sɛ ɔkɔgye loan loan no ɔkura koko nso yɛntɔ yɛnya sika nto no akɔgye loan ansa na ɔde ne ba akɔ university wei nyinaa yɛ asɛmpa Me ne wo kasa yi, wo deɛ wo kɔ aban mu a presidential staffers yɛ increase wɔn pay no 67%. Meanwhile kuani te hɔ o, deɛ ɔdɔ ɛma yɛnya milo, yɛnya yɛfrɛ no sɛ biscuit ahodoɔ, ɛma yɛnya yɛfrɛ no sɛ ɛɛm chocolate ne nyinaa no yɛ cocoa a yɛdɔ a yɛtumi nya fi Ghana. Wo se ɔno deɛ yɛkɔtɔ nkoko a yɛntua ka. Mebisa sɛ finance minister sɛ just one month anaa 2 months yɛntua ne ka. Nti nka ɔbɛtumi atena wɔ man wei mu anaa? Yɛkɔ no ɛmmoa. Ɔmo nyɛ na ɔmo nyɛ nhyehyɛeɛ. Nana Addo kɔgyee syndicated loan 2021 2020 20 nim ɛkɔgyee saa loan no bi. Ɔmo nkɔgye bi na ɔmfa ntua akuafoɔ ka. Na mekyia Dr. Alhaji Mahmood Bawumia. Okay. Yɛn nso yɛda ase. Ɛɛ abusua yɛntumi mfa ɔfrɛfoɔ bi abiem. Mmerɛ no yɛayɛ be. Yɛbɛkɔ so mpa ɛɛ 106.5 FM Accra na yɛakɔ akɔfa Hot Bite kaseɛbɔ no de abrɛ mo. Mpakyɛ mo a mofrɛ no momfa nkyɛ me. Ɔkyena deɛ ɛɛ yɛmba for God yɛmba. Memenda yɛbɛsa ahyia na afei deɛ aka akyire bia yɛde abrɛ. Me din ne Ɔbaapa Nana Yaa Kaakyire. Mese wo hyia me abɔnten a ɛyɛ afrɛ me Tirimudɛ Hemaa Kaakyire. Me ne Shaggy ne Brother Philip ɛne ɛka bom a yɛde brɛ yi. Systematic Press nso ɛde ɛkɔ Facebook no so. Nyame yɛ adom a Memenda nɔnson ɛkɔpem nɔnkron mpɛ mu anwummerɛ deɛ ɛne yɛn nhyia na yɛmfa For God and Country dwumadie no ɛmfa mbrɛ mo. Quickly yɛkɔ Sompa Accra na yɛakɔ akɔfa kaseɛbɔ no ɛde abrɛ mo. Makra mo. Yeah, no my munsam, makudie munsam nyina ne kasebo. Ijisam ni ejasu sem nyina. Sompa de aba mampu, Sompa FM. Ema kachiapa, Sompa TV. Emenijie, Sompa TV. Emenijie. Oh, wisdom ni metie Sompa FM, hwɛ Sompa TV. Sompa FM. Na onum abɔ apae mu. Aha yɛ Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Saa berɛ yi ɛyɛ Hot Bite ɛberɛ ɛna asoɔ yɛ a yɛde ɛreba abɛsom wɔ abusua ahyɛ ne nso. Sɛ yɛnya atena ase sɛ yi a, yɛ anaa de srɛdeɛ ɛna mede to anim sɛ frɛ wɔ bi na bɔ obi amanneɛ na yi obi asotire na obi nso mfrɛ obi nka nkyerɛ obi sɛ Ghana nsɛm no ɛbra so. Yɛde rebrɛ wo. Yɛatena ase wɔ ha yi, ɛyɛ Pepsodent, wɔnom adaworoma. Asɛm no yɛ tiatiatiatiatiatia. Do the two before you go to bed tonight. Remember to brush with Pepsodent. Anɔpa ne anwummerɛ, anɔpa ne anwummerɛ, ɛnyɛ anɔpa ɛnyɛ anwummerɛ no. Fa anwummerɛ deɛ no ka ho na ɛnyɛ mmienu, na mmom kae sɛ. ɛbɛyɛ Pepsodent. Correct one paa, tete agye atom o. Wɔn adaworoma ɛna wɔnom apagya yɛn de asi nkonkɔn so a, anwummerɛ yi yɛreba abɛbebese nsɛm no kama de ama wo na me ne wo mmienu yɛabɔ ho nkɔmmɔ. Ɛnyɛ wɔnom nko ara o, sane sɛ mpanin sɛ tuo, wɔnya akyigyinafoɔ a ɛna ɛyɛ a wɔtoɔ. Ɛno nti n'akyigyinafoɔ no bie ɛyɛ Medimafo Herbal Centre. Saa berɛ yi, Dɔkta Time da so, wɔde berɛ de ato yɛ so, yɛ a wɔredi ma yɛn kama pa ara. Medimafo Herbal Centre, ɛhɔ na mekamfo de ama woɔ sɛ yadeɛ biara a ɛyɛ koankorɔ wɔ nipadua no mu no, fa kɔ na yɛntu aseɛ kama mfa mma wo. Woba a, titiriw pa ara ne wo a wotɔn dɔkono no, yɛ a na wode w'ani akyerɛm wɔ Dɔme Commercial Bank no akyiri hɔ no ara, Jos Bakery, wɔnom akakye, wokɔpɛ, wose meba abɛtu dɔkono akɔtɔn, Three Ghana cedis pɛ na yɛreto de ama wo na woakɔtɔn. Sɛnea wode bɛgye biara, ɛwɔ wo ankasa wo nkyɛn. Ɛno no, nea wode bɛgye biara nso no, obiara nni hɔ a ɔwɔ ho asɛm ka. Dɔkono na ɛyɛ kama sei. Jos Hot Kenke, ɛkɔ yie paa. Nanso ansa na no, yɛ ano abɔ mmɔden na wode Onga, Mama's Helping Hand, na wode ɛno ayɛ hyetɔ no kama na akɔ yie paa. Wɔn nyinaa ka yɛn ho na wɔreboa ama yɛatumi asom wɔ berɛ a ne nyinaa no yɛreka aduanesɛm yi. Sɛ w'anomu ato na wontumi nte bi nni a, Mesrɛ wo paa, ɛyɛ a na wabɔ mmɔden na wapɛ thyme herbal mixture, tete aduro, ɛyɛ dodo na yɛahyɛ no kama, nea yɛde nnubena ne nnutan de ayɛ no kama no, wo a malaria akye wo, w'apɔse ne w'apɔse yɛ ɔya, wo a nneɛma nhyɛ da nkɔ yie mfa ma nipadua no mu no, ɛyɛ thyme herbal mixture na mekamfo de ama wo. Bɔ mmɔden na pɛ bi tɔ nom, na ɛbɛboa wo paa. Mese yɛte so wɔ Sompa 106.5 FM so Nkran ha yi. Saa bere koro yi ara yi wokɔpue mu wɔ Asante mantam mu agye ato mu Ahwia Adabraka, Sompa 93.1 FM, wɔn abiem kama ama amanfoɔ atie. Saa bere koro yi ara yi Asante mantam hɔ no ara no, wɔn tie pɛ ne yɛama wɔn ayekoo sane sɛ wɔn atie Sompa, ɛho akatua pa no wɔn bɛgye. Ɛno nti ayekoo. 100.9 Wɔn bɛgye agum kama yɛ amanfoɔ no ti abie. Yɛde bɛtwa wosompo de akɔma wɔnom a ɛwɔ France ahenkuro Paris no mu. Wɔn nyinaa bɛgye so sɛ bɔn. Emmanuel Macron na aboboa no hɔ pɛɛ ɛwɔ Paris. Ɛhɔ na Adamfo Pa Radio wɔ a wɔagye gum kama paa. Na na ɔwɔ Ahene Acheampong mo, DJ King Star mo nso wɔ Tarkwa. 101.1 FM, ɛno yɛ Sompa no no. Wɔn nso abue ma wɔn amanfoɔ no a ɛwɔ hɔ no nyinaa no retie bi a ɛkɔ yie paa. Woduru Takoradi a, ɛno yɛ Sompa 103.3. Wɔn nso abue mu kama. Techiman nso, Sɔfo Maame a ɔtoto atuo mu, Systematic Press ma wɔn prɛse prɛse kama ama Brɔda Philip mu nyinaa nso de bi aka ho a, ɛno no yɛ Sompa 106.1 FM ɛwɔ Techiman, New Jerusalem hɔ ara, yɛ amanfoɔ tie. Afei woduru Sunyani a, ama Kwadu mo ɛna afei Agyemang Ɔpamboa mo, wɔn nyinaa abue mu wɔ Alhaji Bey kwan aborosan ase wɔ Sunyani Night Market hɔ no ara, 98.9, ɛhɔ kɔ yie. Nkoranza nso, Adwumawura mo, 90.7, wɔn abue mu amanfoɔ no nyinaa retie bi. Saa bere koro yi ara wokɔduru Dɔmaa nso a, Ɛyɛ 101.3, ɛno yɛ Sompa. Ɛna Dɔmaa hɔ no ara no, Dɔmaa FM 100.7, wɔn nso abiem yɛ ɔmanfoɔ no tie bi wɔ hɔ paa. Kingdom 106.1 FM ɛwɔ Mankasim yɛ a wɔn nso, wɔn nyinaa gye gu mfimfini mantam mu baabiara, ɛkɔ yie wɔ hɔ. Saa berɛ korɔ yi ara yi, sɛ wo decoder no so na wohwehwɛ yɛn a, baabi a radiofoɔ no nyinaa wɔ no, yɛ a na wɔahwehwɛ Sompa FM. Yɛn na yɛkita Captain Armband no, yɛgyinam sɛ abele aba a, yɛ a yɛretenetene wɔn a wɔaka no nyinaa. Hyia yɛn wɔ Facebook. Ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra ɛna YouTube no ɛyɛ Sompa FM Live. Www dot sompaonline dot com nso nsɛm bebree ɛne akrukyɛ de agu hɔ a neɛ nnɛ ɛgu apa soɔ no nso no ne nyinaa ɛka ho no ebie. Afei Kaneshie Urban Radio wɔno nso wɔ Kaneshie Nkran ha yi ara yɛ a wagye agu mma ɔmanfoɔ no nyinaa ɛretie bi ɛwɔ hɔ. Me a medi dwumadie ho kyeame de ama woɔ me din Ɔdomankoma Kyeame Ɔberempɔn Nana Kwaku Ampoma. Nonsia bɔ pɛ, abadwafoɔ nkaeɛ bɛka ho ne yɛde Hot Bite kaseɛ no ntoasoɔ de ama woɔ. Na afei, gye berɛ, na ɛnnɛ nsɛm a ɛgu apa so no deɛ, gye sɛ wobɔ mmɔden anaa pɛ takra bi na ade nu w'aso mu. Yɛmmɔ ho nkɔmmɔ seesei ara. Sɛ atiefoɔ bɛkae a, afe a ɛtwaa mu no mu, na ɛyɛ July 3, 2025, ɛna kɔɔto kɔɔ asetena. Na ɔkɔɔ asetena no, Ɛna ɔse Vangelist Mama Pat, woka no saa na amanfoɔ bɛhu. Anaasɛ Kɔmfoɔ Agradaa, sɛdeɛ dodoɔ no ara na anka wɔn nim sɛ yɛfrɛ no Nana Agradaa, yɛ a obiara nim sɛ ɔno deɛ wɔkɔm, wɔyɛ nneɛma, wɔde hyinapo ne adeɛ gu fam na wɔkan sedeɛ na wɔbesebese, ɛno na no wɔyɛ paa. No na saa berɛ no na ɔyɛ sika gaale, nyɛ gari, sika gaale na ɛretu ma nkurɔfoɔ, nanso amanfoɔ de wɔn sika kɔ Fa ten bɛgye hundred, fa hundred bɛgye thousand. Wode kɔ a, sika no deɛ ɔbɛgye, nanso wo nea ɔde bɛma wo no, wokɔ a na wosan akɔpɛ sika foforɔ na ade akɔ akɔsa ho yadeɛ. Na amanfoɔ bebree no ara ɛresu. Ɛno na last year, Wɔ ɛberɛ a na wadi kan koraa adane ne ho suo sɛ seesei koraa deɛ wafa Nyame yɛ anaa na wɔbɔɔ no wɔbɔɔ no asu wɔ swimming pool mu yi, wɔbɔɔ no asu wieeɛ pɛ ɛna ɔse oo seesei deɛ wafiri kɔmfoɔ Nana Agradaa mu abɛyɛ Evangelist Mama Pat, ɛno nti wate asɔde. Ɛneɛ nokorɛ asɔde no manfoɔ wɔ mu paa yɛ a wɔn nyinaa ne no resom kama. Na ɛno mu na nnipa bi de kɔɔ kɔɔto sɛ sɛ wɔse wɔato bodua no atwene abɛfa Bible deɛ a, ɛnneɛ na wɔnsoa saa eh, kuruwa no, wɔnom ano. Sɛ n'ano ne bɔne a wɔdiiɛ no, wɔde no kɔɔ kɔɔto. Ɛno na July 3, kɔɔto no kɔɔ asetena no, na yɛtwe ma mentwe. Nanso saa berɛ no, nea kɔɔto de baeɛ ne sɛ wabu manfoɔ afa so bebree wɔ ɔman Ghana mu. Ɛnam ne nsa so, saa berɛ no, kɔɔto no nsɛm no bi se, ɛnam ne nsa so ma Ghanafoɔ bi adwuma bɔ wɔn, Ghanafoɔ bi ebi akɔ wɔn wedeɛ mu, Ghanafoɔ bi koraa afa so ahwere wɔn nkwa wɔ ne nsa ano. Ɛno nti, wɔma no mfinhyia no dunum, 15 years, wɔmfa nkɔ na wɔnkɔda afiase. Na wɔfiri mu fi a, wɔnnye saa nyambransɛm no biom wɔ Ghana ha. Na ɛbaeɛ no, manfoɔ bebree kaeɛ sɛ, Ei, ɛnneɛ seesei deɛ media no so adwo pa ara. Nanso ne kunu Asiamah, ah, Angel Asiamah ne n'alɔyafoɔ, yɛ a wɔn nyinaa ka ho no bie, yɛ a lɔya panin a ɔno di asɛm no akyi yɛ Richard Asare Baafoɔ, wɔn yɛ sɛ wɔn ntena so ne Amasaman Court. Wɔn adi hɔ atena ntwie saa firi July hɔ no ara de bɛsi ɛnnɛ da yi ara. Ɛnnɛ ɛna last one wɔn kɔɔeɛ. Wɔn kɔɔeɛ a Amasaman Court no sɛ mmere bi judgement ne ɛbaeɛ July 3 no ɛyɛ wrongful judgement. Ɛno nti even though bɔne ne deɛ wadi Nanso Ghanafoɔ asopa no koraa dodo. Ɛyɛ, wabrɛ. Sɛ wobɛma no mfinhyia maako maako saa dunum deɛ, ebi wom dodo. Adɛn, waku nnipa? Ɛdeɛn ara, wama ɔman Ghana abɔ anaa? Anaa wayɛ coup? Ɛdeɛn nso no no? Kɔɔto no kyerɛ sɛ bɔne no deɛ wadi. Wagye atom sɛ wadi bɔne. Ɛno nti yɛretwe n'aso a, yɛma no bosome edumienu, na ɛsɛ afe. Bosome dumienu no, ɛhyɛ aseɛ nso de firi berɛ a wɔde no kɔtoo afiase no ara. Na mmom, berɛ a ɛwɔ sɛ wɔtwa no mmom no na wahwan so. Enti seesei sɛ yɛrekeka aba mu a, na kyerɛ sɛ ɛfiri July 3 de bɛsi nnɛ yɛ ɛyɛ February 5 no, eh, July wode tete fa mu ara de ba a, seesei aka no bɛyɛ sɛ bosome num pɛ na wawie. Ɛna yɛnim nso sɛ wokɔ prison mmara no sɛdeɛ prisonfoɔ wɔn count wɔn days no a, ɛnyɛ bosome nwɔtwe no pɛpɛɛ, eh, bosome dumienu no, ɛnyɛ bosome dumienu no pɛpɛɛpɛ ɛso bɛhwan kakra. Enti hwiebe bɛyɛ sɛ bosome mmienu kɔ bosome mmiɛnsa ntam ba anaasɛ akyere so a bosome nan deɛ na agradaa waba fie. Na ɛno na yɛama ne bɔni ba wabɛdu. Wɔte fa mmɔntene so ɛna wɔne wɔmanfoɔ no bebree ɛdi nkɔmmɔ ɛna wɔbusa wɔn sɛ ei seesei agradaa yɛse yɛagyaa no o na a hwiebe Nyame yɛ adom a sɛnea ɔbrempɔn ka no ɛnkyɛ koraa na wɔreba. Na Ghanafoɔ, mogye no sɛn? Na sɛdeɛ Ghanafoɔ bi kyerɛɛ wɔn adwene de faa agradaa, sɛdeɛ wɔnom ayi 15 years de aba 12 months no, wɔn kaa no sei de kyerɛɛ Sompa Kaseɛ. Ah, me de mehu sɛ agradaa ɔne Ghanafoɔ nni no yie. Kyerɛ sɛ, me mmom deɛ mesusu sɛ agradaa no, ɛkorɔ no paa na wabɔ ɔman no. Ɛsɛ ɔkɔ bɛyɛ 10 years na wɔde sua nyansa because Ghana ankasa ankasa temamu na yɛwɔ mu no, sɛbi sɛbi mprɛ saa asɛ yɛadwene wɔ fam kakra kyerɛ sɛ, wo de mpakyɛ o, obi yɛ kɔmfoɔ, n'ano yɛ wasoma dan abɛyɛ sɔfo. Wate bi pɛn? Kɔmfoɔ na wɔyɛ no so a wɔsan bu nipa, pɛ sika bɛgye sika na wazan nkurɔfoɔ na wagye wɔn sika na wɔkɔ. But at the same time no, obi agye sika na wɔde ba no, na ɔno ara ne kwan so no, ɔno ara san ma ne bodyguard foɔ asan ma akorɔmfoɔ asan akye no asan mea bɛgye sika no ayɛ dɛn afiri ne nsam. Na ɔsan wie a ɔse masan abɛyɛ sɔfo. Sɔfo no a wo san yɛ no, na kyerɛ sɛ ɛdeɛ bɛn ne anigyeɛ bɛn na ɛwɔ mu ne nnipa dasani atumi afiri ne fie adware ahyɛ ataadeɛ sɛ mekɔ tena kɔmfo agradaa asɔre dɛm na ɔno Bible no ɔwɔ biom kɔ hefa na ɔbɛkenkan akyerɛ wo. Ɛna ahwɛ nso so a Kristosɛm awurawura mu nso wɔn de fɛ yi because wo so ɔfa hundred million mɛgye 200 na wagye hundred na afiri so na ɔfa 200 na ama ne deɛ a ɛwɔ sɛ nka wɔn wɔgyapadeɛ a wɔyɛ nyinaa no wɔbusuafoɔ de to ɛde sɛ wo yareɛ ɛso still wobɛwu. Metee saa asɛm no anam sɛ ah wohu sɛ me earlier no koraa no pɛ prosecution no ɔkɔ appeal no on last January if my sense is right January no ɔkɔɔyɛ no a yɛhwɛ prosecution a wɔn close case no a yɛsɛ prosecution no anya witness na mu sɛ agrada ɔbɛba fie because nipa no a asɛm no too no no ɔno a wagye case no obi te no baabi na sɛ obi atena asɔre na sɛ wagyim ne ɛka kyerɛ sɛ fa sika bra na bɛgye dɔbo wotoɔ kɔyɛ adwuma wonya dɔbo wotoɔ de sika kɔm obi na sika no ɛtu wɔ Ghana ha nka wo yɛte no dua so Enti woakɔ na wɔabu wo a, na woayɛ dinn na woabɛtena fie. Yɛwɔ nim asɔfoɔ a wɔde anwa ne ngo sɛ wɔn ayɛ wei. Ɛno yɛnkye wɔn. Na Agradaa na n'anim wɔ ha ɛna yɛakye no. Me deɛ meteeɛ deɛ mmom, me deɛ nɛnɛ koraa menya nkɛ yɛmmee no because maame no ɔnyɛɛ bɔne biara na nipa adwene mu na ɛha. Wei yɛ Ghanafoɔ bi ɛna wɔn kyɛ sɛ in fact Ghanafoɔ no ankasa no na yɛbile mu moɔ. Nipa adwene mu na ɛha wɔ Ghana ha. Ɛna mode sika bɛkɔ sɛ yɛkɔyɛ double money, gale o gale, ɛne sika gale ne sika o sika, yɛkɔ akɔgye. Ɛne ɛneɛ Ghanafoɔ adwenkyerɛ no ebi no no. Na ne lawyer yɛ a yɛfrɛ no sɛ eh, lawyer Richard Asare-Baffour ɛnɛ ɛberɛ a kɔɔto no kɔ asetena ɛwieɛ na wɔtee ne mfie no so from 15 years to 12 months no, in fact wɔde anigye kaa sɛ kyerɛ Sompa kaseɛ. Asɛm no tɔfabom nyinaa ne sɛ last year July ɛna yɛn maame Mama Pat court a ɛwɔ Accra Circuit Court ebua ne fɔ wɔ charges bi ho ɛna ɔde 15 year jail term imprisonment ɛto no so. Asɛm no baa no na ɛntene wɔ yɛ tirim nti yɛn nso yɛyɛ appeal. Yɛgye appeal no ho akɔneaba and the judge no se maame no fɔ bu a yɛbuu no wɔ circuit court no deɛ wagye tom na mmom no asotwe a yɛde too no so sɛ 15 years no deɛ ɛdɔɔso nti watwa 14 years agu. Nti ɛnɛ no maame ne kum for just one year ana yɛasa fine no sɛ wɔntua the sum of ɛyɛ penalty unit of 200 200 penalty units na kyerɛ sɛ asɛ kɔyɛ 12 cedis unit bɛyɛ 12 cedis mmerɛ a wagye no wɔ jail no yɛbɛte afi ana yɛ sentence wɔ so so a 12 months and there's a calculation to it yɛbɛyɛ math ne yɛhunu da maame ɔbɛba aba bi kɔ so me ne agefoɔ no sɛ yɛka 12 calendar month yɛnim sɛ ɔntwa ne nyinaa but oyisu calendar month na ɛpɛ sɛ nkyerɛ mu but deɛ ɛgyina hu sɛ deɛ sɛdeɛ yɛnim no ɛsaa na ɛteɛ na kyerɛ sɛ nyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ dɛ daa. Enti wei no ɛnyɛ 12 months pɛpɛɛpɛ sɛneɛ amanfoɔ bi nim sɛ wei koraa no yɛse 12 months nti no agye sɛ July 3 pɛpɛɛpɛ anaa wode anyere so ara no yɛka calendar month no a ka July 2 na nka yɛyi no na waba fie no wei no ɛbɛtumi ayɛ less than sɛ ɔbɛba ɔbɛba koraa before July because yɛtete firi mu a yɛ ana prison wɔn ayi no yɛyi Saturday ne Sunday no yɛyi firi mu enti sɛ wokɔ tete firi ne nyinaa mu a Wobɛhwɛ sɛ ɛ yɛka sɛ 12 months a, wobɛhwɛ no na ebi a ɛyɛ bɛyɛ 10 months anaasɛ ɛɛ 8 months hɔ baabi nti Memenda ne Kwasiada Memenda ne Kwasiada no nyinaa no wokeka bɔ mu a dodoɔ sɛn na ɛwɔ afe no mu? Ɛ ɛbɛduru 30 a na kyerɛ sɛ one month yɛ yɛbɛte afiri afe no mu even though yɛbɛka no sɛ 12 months nanso yɛbɛte afiri mu ama no akɔyɛ ɛyi ɛ 11 months. Sɛ ɛyɛ 60 a yɛbɛte afiri mu ama no abɛka 10 months na mmom yɛtwerɛ so sɛ yɛatwerɛ deɛ a yɛbɛ yɛbɛka no sɛ yɛaconvict wo for 12 months. Saa na ɛno no prison foɔ nkɔmmɔ no saa na ɛyɛ a na ɛteɛ. Enti wei yɛ lawyer Richard Asare-Baffour wɔno ɛna wɔkasaeɛ a wɔkyerɛkyerɛ saa nsɛm yi mu de kyerɛ Sompa Kaseɛ. Abusua, me ne wo kasa sɛsiɛ yi, sɛ wokɔ Sompa 106.5 FM yɛ Facebook page no a, wobɛhu sɛ lawyer no ɔno na ɔrekasa no. Yɛ a ne asompa no bom sɛ boyii yɛ a ɛnyɛ asɛm kumaa ɛna wɔrekyerɛkyerɛ nsɛm mu correct wɔ hɔ ɛde ma yɛn no. Na asɛm yi ho nti yɛgu so yɛ a yɛrehwɛ sɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛabɔ nkɔmmɔ apɛ nkyerɛmu bebree na yɛn nyinaa yɛde asua adeɛ ɛsiane sɛ ɛɛ baabi obi awuo no yɛ a na obi nna.